punchim tia womna samwa atena se sa ena odifo po kwabna agina adwa kama na said de okofa bai wo so de David David no obachirim na nsan akwa akire wahene yire mame yabo akua asuama bronya abrewatia enso agina adwa ene de oni ni nwi omra samwa said de omosi akobo apro no woma bre nenso upeniya sa neba na katachobe makase no omude nenamwa omoche edijawa ne de asoaw enu ti omabre nenso no se yakaso omonkodan home so a eho no so enyeye kra enu ti wabre na pensuo bi hohoro wanimu a na ne wabetena se na ASEM MPE NIPA no ASEM MPE NIPA bono nso a na amanfo etwebe wo mo afidie no ASEM MPE NIPA ebono nwotwe a na amanfo wo mo TV no no wo mo poli wo mo mati no fato sompa no eno enenso ye de ebrew ena asem chechencha ye de brew no eche paw eno ena ye sakrama grind was a grammar sakrai eno ena ye bedi hu dwuma no sade ye ne asia bere no asem ena ye de ebrew no ewo kumasi heya asafo na ewo jama maame a ono awo ne ma na maame na bra bobo ye koyie otumi esi edan ena edan no chemu no edan no mu chemu no na nansentemu no oba no babeka na asem ena de kwabra menka meka bema no so asifom bema na asifom se wono so ewo bika ewo kumasi asafo heya ena setotcha eda eproso no ne ebetu no sre ene abasa eno no kufuru bofu mpa bema suketu ameyi pebre dodo no a ehweme na nwumrei bema se fosuo me na me chinchim sitia no na me de ASEM MPE NIPA ekobosha asase so ene kokote de babi bepam chechene ene bema usu kantan kraka wono ena ehise adwuma kama ekoba jasi mi bonkum hene ono na echinchim fidie no efuruma pike ne ho emfa no tie ne koba jasi ena team ema pike aduana ba ene ono wokotepa sedi adwumadie sitie no ono so abre ene no bre no wa ha nanso ye mfa bre no emfa nya adwuma ye besom ye manfo ye somwa na free enso bo adwumadie sana akọ MC aho a David ewo ho Frank enso ewo ho Ima ono so ewo ho Ima ewo ho na asane abakoye nsem so no ena mini police ni bi edinsiamu na asem a okan ne se teacher ni bi a wono wa kire nkoda de emfie bebre na teacher ni wo call Lagos school ponim na wokodi ni dwuma bi ne nkoda na madam na wo be ka kire police na police ni se hwe na wo honko na wo de wo fuze wo je fans mesumi wo ba bi a mekwa amege me fans pa na o se police ni se so kọ na duafi a ene ono so ne fans police ni we na mi ejeli mi say no we na mi ejeli mi say no na duafi na che so bia wo ba bi a ne fans wo obia ewo ba bi a ne fans ewo abrewati akọfa ho yeden ane fans wo ho abrewati akọfa ho yeden ane fans ene tachiman ne fans wo ho papa akoso aje wa kodi edi madanse saa no omra samu akwa makom a amakom ni asafo na wokọ ayisusu ho ne kowie ni krom ho no ho rezei dwaso ene asante achindwa so ene omo asama asante achi na me se okọ ye so ne soro eho hwie eho ne yedru asafo no ba bia ne nam akire ho no opakimo sadu yesi fa ho no mo boje ne so no jai hwie I said driver ni bi no de ne car kofa one way ne car na timon say say na fancy wo anaka wodi fo pokwa bna so se wokọ emfansia ne fans wo ho
fancy na chief producer de se udru se pene asokoma pompotam ho a ne fancy wo ho anya fancy kitwo anya fancy kitwa kra ena wo je na funtum pa katachie bema foso asantema pode baby abesibia senteno ajiba bia ewa asantema po anya asem kitwa hwie enya asem kitwa kra na ena sedi adwumadie no sitie no ye bema amanfo hu se nokura asem ena asem penipa yedie yedi nokura asem papa posi no hwemanim sa was abranti waka nokure ena me se yakokro wasere osi tete ye no nokura mu nko a ena katacho bema wotete ye eti asem de yetan asem na yentan nipa eti obi bia ode na asem beba ha de ye wonka hu se asem no ena yetan no ena so ye ne eno ti modesia fosuo bema me ne mapamfo afutu samu a ena yede ebro se yihotna enye yihotna kra yihotna enye na yihotna no ediani bre ene ahoja enenam yihotna no ediani bre ene ahoya akasapa enenam yakasa yihotna se obi keka obi ho asem ni age adwuma afiri ne sem de ama no se obi awade wokeka ho asem ene akonhomabonye we senye ne yire ne koya no ba na be hye ho no ani bre ene ahoya ene de sa anwoma ni nyina eba me kasa eyemia me na eseseseme me ene eseseseme me na ka efata me enka eyemia na anya wo no ntino na eno na kofa ensem keka no aba sansem wo nyina eyebonsam su sansem wo nyina enka eyemia me na ka fata me na ka seme sansem wo nyina no eyebonsam su a ewo nipa mu a ekoba eno ena de yihotna eba no wahu se ni nwa no ekosoro wahu se pen bia ni nwa no eya duro no waduro animu enu nti no eduru ba bia na wo nase eduru ba bia na onu nase eno na eduru ba bia ema yihotna no enso eba no ba bia nipa siamu bia ba bia odasani aboademu bia se eye adwumam asorim namfuom awariem eno ena ma yihotna no uhuni ye papa na ena sede yihotna no asi aba no ama ni brepa ba nipa bra bomu a o manfo ekunkum amanfo esanse se adwuma kra na de ama obi na obi kwowo ne ho na so ati adwuma no na ode ya onya akro de ya wo ne abufuo etimi de ne kɔ baabi ekose no onya akro timi de ya wo ne abufuo ekɔ baabi ekokunu kra firi wiase empokura bi kura akoto yare ana oseye ede manipa kro esanse wabona no aduane agu wama ne ma anyina anum ato wabra wonya aduane nie school fees obedai atua se obi eyi wo de a na hu nipa kro etumi ma anibra ba usu ye papa wahena yire yenhwe Exodus 20 verses 17 Exodus 20 verses 17 na sa Exodus 20:17 no emransem 10 commandments a kropo twedi ampon ba se yadom edema adasa se yenhwe so na enye mmano a emfama nipa brabo no ehɔ no de twato okra no last one kra no ehɔ no kan yi hotena ho asem na ukɔ Koran musu a sa pepepepepe ena okan yi hotena ho asem a yenhwe Exodus 20:17 no na yenko de ebesi ewo ho Mose wo ma etoso mienu eti aduo no ne chichemu edunso no ose ma wani mre wo yonko fie ma wani mre wo yonko yire ana na koa ana na funa ana ne nantwie ana na funumu ana bibibiara eye wo yonko dia ma wani mre wo yonko yire emma wani emre wo yonko afrumu sa na emma wani emre wo yonko adwuma
saa ɛna ɛma wo yɔnko wani mre wo yɔnko sika bibia ya wo yɔnko de biara eni kwai so omo ani bere tia we the Bible na kan ye we ne manoa ye hwɛ so na ye de abobra ɛwɔ wiye yase ha ɛno nti sɛ o ma wo ye nibrefo na so obi ade a wo ye Nyankopɔn ahyira no wo de na simapo ma so na so so bɛkeka ne ho nsɛm amia gyina dwuma afiri ne nsɛm wo bɛkeka ne ho nsɛm ama so to no ɔtea no ya pam no wo bɛkeka ne ho nsɛm ama abɔ no dia ɛde abufuo ɛna ɛba na abufuo na firi mu ba no sɛ wanhwɛ yie wɔbɛtɔ ɔsɛyɛ sɛ wanhwɛ yie wɔbɛkun sɛ wanhwɛ yie a wɔbɛhye wɔbusuase efiri sɛ wama na no aduane abɔ no ɛno nti wɔdɔfo ɛna anwumira ne afutu sɛm a mede ɛma wo sɛ yɛntwa yi wɔ tenam yɛma yɛyiw ɛnyɛ yɛyiw na empo kura no adeɛ bi a yɛnua ɛyɛ ne yesusu sɛ adeɛ no oyɛ ne yie no yɛmfa mpaebɔ pa akoma pa enta na chi na dachi ankwa ma bi no se eyeye na se siwu nua no yi a wahwɛ se ono so ebetumi aboawo na sebe mpraduasa se ono eyeye a dodo no na ayeye enti yi hotena ho pa de yenhwɛ na yenyi emfiri ya brabom eyame modofo pa ose ya aboaje ofosuo odifo pokwamna yi hotena ofosuo bema Nyankopɔn basa yi adom onhyira papa yi wotana de eyetete abakosem ose nra tetatempon baaye no ene nyame asaso ama ode international dream a ese ode yekɔ yi wotana ofosuo na yi wotana no ano de o ekum ni papa hwe obi wo no no tifia na woni efie wura eye baako na se de wusi ne efie wura esi ko na eba na abrabɔ no edie na de wo si bra ho ase no se obi fufuro betefe na sa ho ya woni mu a na wa start ekeka ho asem efie wura wo nhwe na no na ye ka asem bi na nka bibi se na ka wo se ka esie obeya se beya wo woni madum kakra bi na wo benya no ebe firi oho na akọ efie ono no ho na nka se efie wura ni benya tan e de amawo Ofosio, so ni obi wo adwumam na nyame aye watom na position bi aba beto ho ha na mu nyina na mu adwuma na nyame aye ado na bi a ye de amamu baako na otansi nipa kura akani nipa dodo na kan ye yi baako pere be ko nipa ko pere be atakunya so na nipa bi afa nipa mutimka na wa start kansem ana we kro nya de ye kro no honka ana we ayi sei ye be yase de be ye be nipa no afiri ho amo na be ababe hye ho sane ma wo ya de bi a etimi ma nipa de ewu etimi ma nipa etimi de nipa kura do so adere nya odia ye mfa ma ho enuru so ye de ma wo nwia ma ne mfa nko baste obeka no ho asem akopim se wo benya favor ewo nipa nim ni ye gu nipa nim asye eyi nipa ne firi ho eno na kyesen Ofosio mini minya baabi no wadum ana ye man baabi kakrab so mfa nto nyaado a nyaado no oton no wotimi ya ni script ni a oti wo hwe ohonom no ede na kotwe mpra am ye tu sisa no man baabi etraye no om ye tu no am go na ba betena ho odere to akwakoje ayi space amma sister yi ene ne ma etifie esu yi wotena wo to nipa no na wumbom wakọ edi mfaso na benya driver nia wode ne ka ye adwuma mobro wani obi atoka ama no na o twini kakrawa one day bi wo yale driver ni wo yale ana wode ama na danfo se madanfo jeka iso fa ye adwuma spare na onye bibi to dwa na fa dia kan brem na fa bi nkoma ka ewura eno ano no so fa nkwaduro so a na wakopa ka ewura na cha kwan na wakasa ebi kwa me kasa se o yesis sister series ya oko yesis 1 million of so adi bia ka ho dia koma ka ewura no na waka cha ka ewura no se me die mentman yesis kwa no it is 1 million wo yes de be ye beji kana den afini nsem na ye dia ma no yi wotena na ye dai se ugo nwie mu ase ana opam nwie fi adwumam ana uji nwie tumi fi nse na bebe hye wo no mu a se de ye podua nka comfort ai na ntweto no
saa so na enka so comforting dey ensem ohun ti ade bia ye bia no ye nanwene se abrabo no ye bɔ no nye nipa nim ana nipa nti twitwa na nti twitwa no nye nipa nti twitwa enti ye wa abrabo mu bra obi bie shop odisi no obi bie shop obi bie shop ana ode man ana shop okofa ni nwia ni maame nwia efre cross na ode bae na omaye adwuma ya na oboa no ni nwia ya kama ama ni nwia nyesika afre di be 2 years ya na ne bra ya start na ho no kikiri ne bra na kadem ama wo change paper no din e do no di abehye ho ekọ wiase no no ankasa na di ni nwia no ba bia wo sha ye be you pay no ono ka ni nwia na to dem ama no ba abehye ho yi wotena se wote sa ofosio sa suban na nipa binom afatom tirimu se o man day one and no the two aka ho o man mienu no the back aka na sa no okore ni mu no e be ye nyai na enfamfa so bia mra yen na do nipa gu obi aso no eno aso no obede obetwa. Thank you omna Samuel. Yeah ofosio omno medashi boko de boko ana de ase wa ho keka no ana ofosio ni anante pa o ajo but open ya obre anante ya wie kura it be fancy 2 days ni na kura yo ana na me jaso fa kwanya wo so aka se obi bia na asebe wanya katacho card no yentimi enko enche ni nyina sa jo ti ejija fidie so ase ye na na yese no yenya entinto mu de na nso yenya opportunity de na eno anho adwuma na ye be sese ene na wotwe mienu na katacho no asokoro mampon nti nam so ma ye cars na afi ne ye cha na ebi nso akoye katacho ze ne ho adom doso ebi wa kwantuom esese wokọ ho ebi nso wokuma se chese edoso nti yaye ni pay de eden ye obi ani wo hu ye yoda ye be se yina SOMPA adwuma kuo ane mrantia hene abusua ene nana sokoro mampon nana abwajensa debra wo mu nyina nam se obi biara oto ne safre obi biara wunya card wanya card ye yimu bra ne babo na papa no wasom ne nya ne kwa fefefe na yehu na ye kwa probo no ye yesem troni de ana mhwe no ma bi kakra wo ko friends high school na bridge na wo no ho ya hensa na tonju bridge o mo yi high school high junction no atonsu unse contractor na brofo no o ma de dwuma e ko ho ache bridge no ma yensa ho no na ho pa wa ma ye o ma de dwuma pa wa ya de oko atonsu ankasa no o se bridge na bebi na ho nye kra bebi na ai friends ai ye papa kwa miche na yi on the filling station o se bridge kese no o ma ya de pa sa me ko wa chepa o mo ye bridge no pa nemum de tie nie me hu ade bi fat me rawo Ghana for mpanifo ye se free bibi de town planning for minim se contractor ye no mo ni nantwie na eye adwuma anantwie onye se anantwie baby eye adwuma na at the same time ho na obi nantwie egu ye me no pompro ne yakọ adwumadie so omo no na Ghana no baby akwa akoduru no wo kan wa sema on kan we da but ye beka beka ofoswo be ma na asem na ade abana no de na eye omusan krofo mo yentavo you hotna na san you hotna jo ene me na ka o sha pe bia difo na ne abomofo nam obi a wokoka ho asema chi obi agi bia di ene you hotna no so ye bia bi ti se me no wakọ ba bi ofoswo nipa na ye call no wo no unnim no da ane na ya no me ka ne tiawa wo ka se wo ka ekwa ko akire na ne nwa pani omo ya ahenasa yi wotena no ene obi a wokoko obi ho asema gibiadi ene ye ka ne se ne twi apebiadifo ne de ene abomofo nam ene ba ko so ya de a waye wadwen se wo mpa ho asem ne obi ko ka asem ato so na ya gya kwan ana ye de wakotum saa nipa no mo ye miensa na san ade we ne de ne yi wotena
obi oyi nipa bia tra ye yi ni fro no akotra obi ano se ye ka obi a wadi awu a wo enka bi wona ne yepe enka bi da se obi akokum obi ana obi adi awu na wo so ahwa me ayi obi ho ana nipa na do call baabi wo momo ede wakoye efie wura ama onu momo ayedai aye tenant woni sa nipa no de wakodi awu no mo yepe nti obi akodi awu wo enka bi onsa na ode tin we so se we wakodi awu no we ni so busa se na wo e ba ya na ye tenke se obi amoja agu fam obi akum obi amoja agu fam ana obi awio ade eno na ye trans ye ka se we ye se wakum nipa wo hwe banifo bu baby o se anamon ewotira ano se bibisa ewotira se sanamon asen katrema bibisa me ba idea wu mo ofosuo ade ba ko ye wo wiase se ofosuo me de wo ko me fie ana me de wo ko kyerɛkyerɛ ye afa de ofosuo me no nam no ade bi a me ye bia no ofosuo wo asumasem bi a me no ka ye bia no SOMPA 93.1 me ba adwuma mu ano ofosuo me de wo ba ye na me de wo be kyerɛ me general manager DJ Tofi Akwa ana me de kyerɛ se minwani o me ne nneko ba onya adwuma wa o ba ne fe ne se me wa ba na ma be introduction ade ekwochi a me ba ya oti DJ Tofi Akwa office abewa mo mama ne ko enu krampo de bia na wo be ka wasem afede de me kote ya ne se afede me a me no na no ensem a me no kan de ewom ne de anim nyina wo be ka che DJ Tofi Akwa afede wo ba ye sabi efie enipa na me bonte so ne go animu ase ade ye wo wiase enne wo bia wotie ASEM MPE NIPA dwumade yi ade we doso amanipa bebre adwuma sai amanipa bebre adai sabi oma tiasa wa brabom enne nipa bebre ti kromo a omo so oma yeyie nipa bebre ti ya omo so omo de omo no sabi mpe omo dakam sabi omo de omo a busa de ye ya okoye sa e de ne waye obi amanna wo yi nipa na fro omo wo ba yi ayo de se wo dakam wasi ufie hwe mame ka se wo ya friends ofosu mame ka se bone de bia me ka se asem se nkontompo betima di ne kresa sunkunim sa akosa ba last minute ne kure ababu nkontompo ano de otwu mutan so ye bia me ka kire wo otwu mutan be na de mpesa me kama wo mo bia nyuma mo ye mpanimfo ana mo da dwumakuo bia no ana sabe ankrankra dwuma bi se eye government work o se eye private work o mpanimfo mo da no me so mo mani na hopa wo kwan bi so sankrofo no adwuma bia bi wo mafie bia bi wo mbro no bia so bi wo so eti so wo yo bi na so wo ye panimu na da adwuma no ade a na me papa katachaw na me de penasem no e wo kwan bi so re katachaw ti mi ka chem se nipa sumasi omo no se mi nipa bi a memfa mani anto fom hwade a ke bi omra sa manka mapam mpa mia mi nwa da se nipa ti mi ko no wako asem no me ne na ko yo but oba no obeka me de ono de na de na ya no aka che omo no hwe me de mani hwade ompentam emu aten but ye wadwuma mpanimfo bi wo hono mu a wo mo nipa bi asada ye agent eti se wo ye nipa bi na se na me ka sa se mo je so ye panimu na da dwuma no ana se wo da bibia se mfa se ko bia no a be very careful nipa no obeka nipa ho asem a cho hwe ni no no so wote sen sa no mo ya koso ma na nipa bebre adwuma bo mo mutifie yi wotra obi wo kura sebe wode nadafo kwakira ni kunu obi wo sebe wode nadafo kwakira ne yire enso ne ya yi oba no ono a ono no ni kunu no ama nadafo akwakwagete awale na se yi wotra ama nipa bia da fiwiase yi wotra ma nipa bia yakwenshani yi wotra ma nipa bia na ofosuo ade we a wode aba ne no ho wode Peter Befra obeka asafu Peter Moonlight obeka se ne de aba no chan bibia ofosuo enne sa asemu ade aba no nipa bi berensa because anumre nipa bi berensa because obi du obi akoba bi ofosuo asemu we mese ne nkra bata ne kase ye kan ye nyan ka ewo okay ye besre okay obi a wote se bia to bia no bompa ye
na nyankopɔ bɛhye wa na obi a meka sɛ obi ayɛ wo saa bia wo saa nipa korɔ no nyame mfa nkyɛ wo da okay mawie nyame emfa nkyɛ wo da sɛ de omra samuel ka no de ne nsa si na no na kyerɛ sɛ yi hotena no ani wu papa abrewatia Ofoso bema yi hotena omo kun e kyerɛ ho sɛ wa nso omo me yi omo afirim yenko yenko eye omo mienu asem ayo masem yenko omo asem a yenkyia yetiefo ye omo wo akirichi ni pinkyeye na yenka nkyɛ omo sɛ da ne da sɛ be ya adwumadie bewie awieye penti no wonom eka ye ho efrin fitiase ekwa awieye no yɛsɛ nyankopɔn nhyira sɛ enkoso antongu wonom so na omo so da ne da no omunya akomapa emfentie yen na wonom enhwɛ yen ɛwɔ sompa 93.1 wo tie kasafidie na brekro na no na wo kwa sompa 93.1 na wo Facebook ana sɛ sompa TV Ghana eno so Facebook woko YouTube nso abetimi ahwɛ live eno so sompa TV ade obenya yen ahwɛ ye wo ho na ofosuo yi hotena empanyin se de minuanom aka no etwafa enkrabata pii mu na mema kwakoya ablewati ade ena me de befa awade mu na me de afa so etu me ma ne me nananom a wonom awade mu fo ofoso bema ablewati wo hwe ene awade mu a yi wotena no ekoso ewrama ne efua na me efua sa wo kai sa anyum no pepepe ena afese yebu enkompo kula kwo yesi ni twam kuma wood ti ayi omo yi from sen kuma wood fo si ni twafo no wonom si ni bi abre bi atwam wo mo koye yesi kuma se yonko wo bedede fedefe no age wanum nsem owi a wode afutu bone e de amaw na wa kyerɛ wo sɛ baabi a wone de wo de sɛ wo da gwatamu kola baabi a wotene de sɛ ho nya kola baabi a wotene de sɛ bi wote enfofu mu kwaye mutu nti no wasa wo ma wani sumpunam no eyi firi ho na wani timi bie na wo ba kumase na no nso so ne kokuro mu no wani betie no na wayi wa firi ho baabi a wo se enye no na ono mom ade enkyeromla no na wote ho enti awade mu yenhwɛ Emma ye nipa bia wonom kasa papa obi wo ho awotimi kwa kodru se madam funi entene ma wode mu nsem nyina no no wasoa emoblodo ntwa wode akogu ne na so se atwawo omu mbie mu no omu ndede mu na wonom so ensa enko deep anase womu ehwehwe mu nkwa akire na wonom fifim no omu hu ensem a ewo na wade ne mu no pomasi bra ya obenya de ama no enko wi akire no wode afutu bone nko na ama no osi awade we say the other awade boni we dia na senka me kwa metemase krampa nkeye okofia no atoto bi dia mane ni kunu obehu anu asesa ne niema wo obekwa nso obekwa akonya baabi atena kama animu na eni nansa na awotwe wahu sa ne ho kyere no no se ade ya me ye di asama anye ne ye baabi a metu firi ya senka mete ho anke ho no beboa me akyense bia me ba me ma me fia na se me ba me papa fia na se me kotena me yonko bi fie ntino ma me nsa nkwa na me fa chawpa enkoma me wura ondru ho no na danfo na se ne yonko na wo no ma na futuo se won fanfiri na ware ase no onko no ankasa nso so poso ho omoprum nya be ma na be pia ba onu ba no e no ba be pie no wabie curtains na se door gate ni kakra bi omie ni kese kra no wanya kwanya no we kasa mpacha wo hwehwe obi ho na abehu sese bi obi bo no nyo se wo jimi no de banku eba enti hyehye wo hyehye wie na banku ama ho na abehu se bi wo jimi no enti se wo kotia futu bone e de free wo yonko ho efo awaresem ho na se china wo fra ware na se a wo beba no ono hye ho nti no me fa so aka acha wadefo nyina se wote ho a eya ato ano nare kakakra na ofo so be ma emebusa meti aduonu ba ko ngiche mu aduonu miensa no oka asem bo se de okra da no ene ne tachrema no okra ne kra fra ho hiehie mu wote wana sa woto ano nare ka ebua wankasa emansem bia ensemfla amane hunu bia bi anka dabi ebeto no wutimi twu ho de free mu saa pepepe na se ekọ enwom woma no wo ha ne aduanai ba ko sam 141 ene sensa so miensa na obọ mpa ye se rade fa owen be wen ma no na hwe ma no fafa pona no abibia ye bọ mpa ye mo mpa ye ma wade fo ne ye mo mpa ye se erade emfa owen akoma emra meto ya no
ye tachema no sebe ya ma kasa tenten kasa dodo ya ye kasa ya enwie che na kofo ye ne e de abra ye ngo wie che na de arewo wo sun e de aba be hwe so no na je se Nyankopon moa ye sebe ya saa de ne be free ye so nya saa se de ne amasi ko no awafo dodo na ne ofoso wonu man kasa yonko e na agi wonu mu kunu wonu man kasa binum krampo wo mu nuanom ebi nuanom wo maji wo mu kunu ye no akwa ya rewo semte ne memfa me kasa ne nkwa wieye sa wote ho na wo yoba wadefo a hu se yitina anase yi ho tena wo ho pente no hwe ne to wano na leka na wanum kasa wadanse die dodo na wudi e de akira wa yonkofo e de akira wo nanfofo e de akira wa busuafo bi e fa wa wade mu kunu ho no e na me kunu de wo ye me sei e na me ma ne de wa yi wo mo free school ma say nom wonte ye de wo mo international school ya wo ma ba bia foforo ya o mo je yi school fees dollars yo wa amane ya yensempa e wa wade no mu de akira fo nti no eni bre ya wonu ma yi hotenafo no ya na ahye wonu ma ebi nso wo ahon bone e na adwale wonum e na obi nso wo kwampon so na ahoya e na ono so ahye na koma mu ma no obenwa se wa fa sa akwanya no so na ono so de abeyi wa firi ho sebe ya ono so nya bi eyenti no no wa betena ho sebe ya ono so no ho beto no nti ya nto ya no na leka e ma no sebe ya wade e betimi agina e de ama ye medase okay eye ono a anya wonti no eye wono ana eye wo a anye wono enti no ena amayi wotena no abasa na obi wo hososo a wo se ebi benya adwuma na ye na ebi su enya binya de ene nsuo ntonse no nsuo entonse no kra binye de atemu damla saba pepe yenya yenko ai ipa dodo funu mom ebi be ye binye yi no atemu damra na ene krana nan saafo no ni hotenafo no adwempone nko a na yi wotena na magana de hye fana bibiri abodam wo madwene nye wo dress kama enso ahwe avu se bia wo ye kama wo nye correct kra amani pen bia brabo asai esanse nye obia na ede bone eche ye kwa homa no so na ye ne yetiefo enso entwetwe enkomo 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 na yene afrefo enko na yenko twetwe nkomo hello Funtumpa tapecho bema ma joso papa wedi unu akuma na suma bawra montem Richmond ye Mamponten oposo de bia be mayo mbegafo de bia unya be mayo mama ye nchiro Kama nyine da na o fit otota na nso de abewie na mi shiramu na madam fubia menno me makwaje me ka me de adwuma me de bia atwam 2015 I'm chutro me command spa o se na o pra ke to kwa o di lands da be o chika mo o so mani ba mo so ko me kawra o so obeye double six that is to be ka ho o yi me ku ba be ho na ye bo ma ni ana mko no na mziminia nfa nso otimi say ya mami ya ka no be ka nsem say be ya say de enya me dia no enya so di ada ka na ye di film nsem na ye de ma wafa ni shiraso de ma kusa ndo boso basrete nemrente yaba enkan ye ma menum ne yembra no ma wale no omun ko ma nuntum e bi kasa do enkan ne ma na browati aka ye ma no e bi kasa do e boso nyamen ka mo okay hello oforisio majo so dada panipa do the fresh maker center bo shine bro no jo na ho ye adom me wodin so no ma bi afo nya ho ye pa jo na o de asem so asaba pa na sa se we pa no asori fie na o asori fie ne me ho say sofo doje fa ho sofo de ne nim sem dada fa sabo na beti ma me no ntimi nka agese yen so le me ya na je se e wa asori so pa e wo ho na we say e ni ese sakra ezu ebe asori mpanifo be mi ti agese apon ma ensori ma ne kwanza ewe yi wotna na bia ana de sakra umi ehu je ko so aso dan mu ya so
Yes, sir. My pastor ko yoro me shara na bo say. Na me chari ni ade kan seti. O to fozo ade kata za dan ni mo a. Jo. Ma ka ya me nka biom. Yo so free for me. Jo. Hello. Hello. Pani pa udini baby a free. Me pastor your friend Adam. Truba. Jo. OFORISUO anyway asem omodia ti dan ya asem kase pa na no kwasem pa ne se nia kasa ebi atomo ewo ejumum na ekwan a esifa so no OFORISUO sem kasa ni tinti mu a ewa anyway opini bi offer me afutu ode ma me ene mu di ni na ye pepepe na mo hye ni nkwan anyway pa na me kase na ngofo enyan se afutu amodia maye numere no SOMPA 93.1 e bone bra senye e bia tro se me bia tro pena e diri o be nkufo na me so mo be me chaso me di atafunu na madam fu gracias. Yes, we that's it. Hello. Hello. OFORISUO. Panipa. Na se yo. Adom ni sha. Uja sire ni bani apasin kanta ali atu yo bidi na de yeji. Jo. Na you want to know what me. Uja sama ba. Send me call baby na me to me tell you. No bi so beto. Nipa na me ne ko na so fu bi wa ye ko. SOMPA Na nipa na ko di wa dance ya so for se me to nipa so na pita. What to say? Now the man say o bo ne bo na ade on pe me tell. What ya? So for no more. O ka che nipa na o meto a wa so de baka no. O ka che nipa na se ade o me kan don pe no so me pe de be ye ma me pe we. So for no one but na yes wa so de be yi. Ufoli you do che ha ma na ko no bi na. Okay, hello. OFORISUO be na me fie ni news one. Mafia yenko. You want to for us na wakofa be. SOMPA Ye de tini ni de mani da wo sa abo wo. Wo mo a wo ni me de wo ntie na SOMPA mu pa. Se me di obi ani makwaji force be ama no. Edu se me so me kwaji bia. Ese sa de me pe no ebi ni ho na obi abeto ni nyina obi abeto nso ade me di na nim no na akwaji ni nyina. Ko bia esi bi ni ho. Nti me de tu me ho fo pa. Mo de asema ba pa e de mo asinya hira mo. Okay. E obi ama bai. Bye bye, Mafia no new swame. Hello. Hello. Panipa ma radio set no conform. Said you better your can. You. Now producer o na de ma rebe for plow. O say. O producer o na adwuma na. O ba ye. Oh. Ela na so Friday o ti e ka na ma fiti na ma hae. Oh. Ya phone be for na nikita ka e bia me nyapo. Oyibo national. Ado atim for papa papa fie. Ya me shamu. Na de bia futo sema o di be no. Yesu ye fa. Na mu radio adwuma no so e wo mu. O baby a. Mu radio adwuma no. Se mu ni mu papa ye adwuma ka mu papa e film no. Obi banya. Na ma ko ka se tofi. OFORISUO be ma. O ti ni nya program no. Ye mani pasu from la no be she ho. Usu news na wo kan. Usu nyom na wo bo. Ti tiro ko wo bi asesa na he den. Obi o no o ka che na da fu se. Ọba wale no na kuma se ha ya o let's call dance ho na no adi na dance ni ma be ma no owo wa na be ma no 100 cedis 50 cedis no ba na sa ko di ko pa se be ma ni se oba ni team power be bi fufulo wow ene die udi asema ba pa na mi check edu gas no bi mi diri so be ba so enche dia. Okay. Hello. Hello. Ya just so that our papa udini baby afrefri. Bacha ka se fre bu apa. Sa de obi di bia de meda. Leba no ko toye. Ipa pro se nya ma men to na ne board. SOMPA 93.1 Kare wa no so kwa je toye. Ba ine sin ho na ntin ye. O se ba kan wa no to.
ana mi yi sika na mi de me ma no na mi transfer ba ko si mi de wan ti nya ma ni mu ama ma ti sika de ne de ginu first papa so nyanka no so no na send 500 enra okay nyami shram Omra samwa so and you suffer so we are so that you see and that you me je pa omo kono okay hello OFORISUO bema no address ya jeso dada na mo te say adom ni shira SOMPA omo so for cham ni asebe ni adan ma se omo ajeso oba ma so chano aja sabeni aja sebe ni adan ma oh aja obia si na ada no anya nti anhwe wo nipa ho adaje papa na ya mo se mika wo nipa ho adaje nyame nchira wo sa kwa no so na ya yo na honorable wo kwa na me chama nya imei okay mo me kana mu nya so gwa so dem yo mo nya se kisofo SOMPA make so ye ni ka ye nti kiso so ma chew di wo tia so wi bi nti e wudi bi no che se we sa na wudi ka kwa twin patim kwa no nya na nti dika woni ehu che bibia na men ka mo me hutu se pa omo ona so for me chamo na ma so me chamo banwati obi ajo so kama papa we wo nipa ho adaje na adane yakwa adangoma se na ka adane de se ka papa e ko tetoye fi se hu ye no se de papa isi ho pre no o ni wosom ye na na baby ana se kodi fo ya ne na nya ntokwa ka kete hello good evening ma je so panipa prekase pre bam fontaine okay wala o ba ye fremu katacho mo me te katacho nka ye bebo OFORISUO na me ayi bi tu ani mo nchira masie dia ya se ye wadiani to wa gati so eno ne de kwa e gba kwase ndi don potatu ko hu mo di di man pek ye fane say potatu ko hu achire ye be chire wase ye wate ate yo SOMPA 93.1 na enokra no enche ye de segment bi be wuram ye fe no atetesem ana doma komasem enti eduru ho a saa ansem ni nyina be fefemu aba ama bibia ye kama why babala no so pa okay hello hello panipa udin babia ofrefre hello so ma gire majeso kita ni wa tatmurai pi yakoya nim awfo de point je ya ba de ke bia eche paw nya min ye wa de ko de bia mai ta ko ni ko di mo ebra na ye di before no na ni ta e ta awfo na o mo ta do no ni ta ngori ko di chobi nti e du me di awari ni e wo mu pa pa ndi me ti ni ko ko je o bi se mi ko ta na ko ke di ma ha se ku ko ba ya ka ke je no ni te ku ti blo ko fa e so to blo ni wa cha na be yo mu de ye gba so ko to a de place na no so be to blo e di ne ki ka di na mi so o ve di before so so de ni ra e di e ke kata mo di na mo di to di program o so de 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 mo ku wa blo e mo ye ke ti ba ne be gwa e cha ma ta wa ni okay hello panipa udin babia ofrefre Brankia auto correction no wa jena sesa odifo Isaiah no mi amenu no o kasa no mo asa mo apochire na ni hwe me picture dey send no OFORISUO no ame ma ta ba ko so person no kasa de bia onyan eto se na de no kasa ne ayo yetie no ota go de no maje so panipa Ready that yeah, me odifo Isaiah so de me am hu ni papa no you may have bet na am so am try say onyamoana minimum so akaka jo nti ya ba so bona me de mamo jo aya de papa no ma fitu da bia mu de ma fa no ma de boy na afi nti e se nyame aho de na mam ke da bia mo ko so nya ho de agina mo na so tiefo na yensi afa na agabom so ko yama ti nyame sira mo na nyama kasi de bebe maka okay hello
Hello. Obayani. SOMPA 93.1. What is it? Adom Nisha. And then what is the abo you want to know? Yeah, I'm also nipping fat. The Naku regimen. The Bible Fadi, that many more you actually want to question. Then she can first be Nami Sram and Osram. To know the summer Monday. Only now to say, I'm my mama, maybe I'm in the show. I meant so on cat. I meant to come off. SOMPA Waka also enso Obaya magazine no Obaya koko. Hello. Hello. Panipa udi ni baby a free. You have a cobagesi, capacity of Franco. Afrancho. I cobagesi. Kwaba simprimu yanko. Also, you are to know you order. Hey, what's it day? You order. You order. You order for that. I can't be said. When you need to, I will never almost only to find money, but I had money essay. And it's a count. You order. Of only I mean, my account. Nyame tiase. Hello, your last caller. Okay. Yay! Okay. Yay! A brand call. I get it, yeah. A brand call. Papa. One by the original Nigerian, they just don't try to pyramid. I mean, Chabu Jaffa. I mean, you know how I can't send a person to sit up with you. I see the Papa Basha Swan, Sabacana, Minchia, as not to the Jaffa. For 2 bad joke. Papa. You are traveling. Oh, finally, can be beat yourself. I have some last and one producer. Usman, who continue to be below heavier. And your mama. Hey, and same way one boss way. And I'm a quacker say heaven no cry me and cast I'm a qualifications. It heaven no me ho. Ya quacker binum so amount yase. Omon kwai. Over. The baby me. Why do my way of what the man Nigeria near me? I meet me. Me, I can't judge more. Until to be a new bitch in the Baby, Papa said that. Ay, ashiri. Asamoah ya de ebremo ene eyeyi hotena. Abo no nwotwe pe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 . No nwotwe pepepepepepe. Ewo SOMPA 93.1. SOMPA 93.1. ASEM MPE NIPA dwumadie ena waso egusu awutie no. ASEM MPE NIPA na nipa ne pe ne ho asem. ASEM MPE NIPA o. Enipa ne pe ne ho asem na dasani no a ena kwotwe wo yone edema ne ho na eduru baabi a wanhwe ye onti nipa ase. Eduru baabi a wanhwe ye se obati nipa ase pa. Onti nipa ase kra. Yabo awura TV no so. Yabo awura TV no so. Akaka krabi na yeye akoduru TV no so. Esanse braso se yahwefo no so enya dwumadie mu chefa na enwoma ekonkai na katacho be maka na sembi se ukohwe se obi anakoto se obi kan sika na do wani ehwe ne gen kura no a se be producer udie nim na woye wadwe se udie wom die a commercial bank na kase ye woni na akọ na wakọ gibi Yabawura TV no so ASEM MPE NIPA dwumadie ena sabre yede ebremo ewo SOMPA TV no so na de di kan no omanfo anya dwumadie mu chefa donhwere ba ko a atwa mu kono ewo afidie no so 93.1 afoi ena yabo adi Awura TV no so mosomfo funtum pakatache osaya aboaji foso mena midi dwumadie ho chiame omra samoa atrase odifo Paul Kwabena David enra no kofa adi we de kan ho yebekọ ni akwa kubusa na yire se oye David adwuma so de a yebehu na ohene yire maame yabu akua asua mabronya oya abrewatia enso ewa ha na dwumadie di okunkyire ye na nwumire yenya bi ede ebremo amamo anya bi atie eye bema wusu kantankraka kumawu de sia ode nsa difa edi abekwai ekoba jesi eye bonkum hene ene
wona echinchi fidie ni mfuruma ekoba jesi akoda we no edin a wakofa ato ne ho so no say din no ba ku bi also di obed na amanfo obo na ekoba jesi na nansa chief producer busa ne say oba sompa department be na wom efiri so ono na accounts ono na ma akoda we ekoba obo adwumo na ye pese ehu ba bia wo tote efiri chireko awo ASEM MPE NIPA de na behu no wa council office wo kenkai sika ne de sika no man ekwo oba ye nche yo newsroom nyana na nam ho asere wa mutam kazi etunu yo ko ba jo de se da bia mi ko so meka na omo MC a ho omo daroma na muhu ye SOMPA TV no so David Frank na Ima omo daroma na dwumadie nyina school fees enso aba saidi no de me yire betumi afikyere se school fees no enye ade papa ni twie ya enso ubaso hu ade na daachi bi obeye krachi ni anase obeye mintre bia na wani so age papa na enafutu semu amene mapamfo ede ebremu anyina ne se yihotena de anya kra na yihotena no ni nwia mpanifo ene anibre ene ahoye a na say you hotena no edin sempi enenam me na esese me na esese kaminya me na efata me kaye me a na saade no nyina eyebonsam su ena ebowura nipa bim ema otumi eye saade no nyina na say you hotena no ebi ewo babia nipa adoso ho bia no eho ena yiwotran wo ewa asorim enamfom abusuam awariem ena adwumam nyina da ena yiwotran no ewo na obi eyi ho wafiri ho na wakohye ho no enu nyina de abufuo ba ne awreho ba ede anibere enso eba eno na wanhwe yi a na obi ekodi obi bone wo kokuno ana wokoto woseye ede amano eno ena yekọ Exodus 20 verses 17 na 10 commandments no eko eyeneto no wo say emma woni mmere wo yonko agapade emma woni emmere wo yonko agapade say ye wo yire wadanfo yire ana say wadanfo kunu ana wadanfo afunumu agapade bia wo bia no se wo ma woni ekobre a eno na wanhwe yi a se yadwuma mu ana wo kwo na se se na ware na koyi ana kwo wo na se ana se eya asori mu a ni dibia bia wo no afa na kwo kan kire so fopani se we se no ote ana se no ye enu ti yenhwe ya brabo yi na yento ya no nareka ni yenhwe ya katrema yi se de be ya yenkwo kan yenwia wansem na nadwuma emmo no na ware enkoguo ekoba ne sa wanhwe yi asodie ni nyina ebesan abawoso eyeme modofo pa oseyaw abuaji ofosuo mene mapamfo ena yede afutusem wei ede ebrewu fe ene anwumre se fabi na fa bo bra se de beya dachi akwama no ebesi uye na asi wokra yie SOMPA foundation ede SOMPA chade aba na SOMPA chade no ni nyina ne se ye ma kunafo bibi afra de akata o madaja so ye manyanka aduane adibro nyabrei na omotumi asre agu omafuru so kama tie enu tin se ye mo anwa sadi anasa maka aduane a wo hwa ye dia eye ye na empo ye digu ho a ensentem no se aduane we na SOMPA foundation say me fanto anim se bra na fa bi ebra bedom SOMPA chede na yentumi enya bi masafo ebronya ya ebai na eyesika famu a yebeje entoma so yebeje amana yefe papa na ti haye eyesika famu a emfamfa adwumayeni bia so fam lawei na efafa so said ebeya sika ni nyina no babua kama ni enya bi de adidwuma said se na fata na SOMPA chede de wafa ato ne ho so no atumi awiemu die 0598559802 0598559802 Mrs. Subiem 0598559802
02 na edin ye beba na watumi emia send ne so Tarawan Media Limited anasa Blessed Foster Tarawan Media Limited ana Blessed Foster woso sikanemra niemfa mo asafo we na nyoma enkonkai kama pa se upemu enchiremu bia tro number we na watumi abusa ho asem na sa number we na wo bibi ewo achichiri ana pinchanya na doso a wo frɛ number we ya o sompa chede de ka beba befa na watwere odin se fata se eduru ho ne bodin ewo afidie so dawase a ye beda wase ne ama mo piafo 0244 834838 0244 834838 busa ho asem na yenchirechiro mu Nana Kudom Company Limited Nana Kudom Company Limited Nana Kudom wo na Nana Kudom Company Limited yi wana di oyirika yiribites abedwaso na wono a enese ade Aaron Orange Spirit Drink abedwaso na sa oyirika yiri no wodi nubna ene haban enaye ye na sa nubna we no onomu a na otimi so okatrema so ate aduane kura na wudi otimi tibidi eno ne apia tete no appetite na enwoma ekonkan ede ama sansa we ya nso na anom a hangover bia ni ho ade achi na wo ya cheche otentasuo no dabi wo yirika yiri unya bi sa kra na sa wo yirika yiri no eye osisi mu adwuma no na enwoma sori renchei emema na tu aguso emema no na ema no kura tokomu omukrunom oyirika yiri amantem na so se dikamfo amanfo bonsan din o woyirika yiri oni Aaron Orange Spirit Drink amanfo di ho adanse na Nana Kudom Company Limited owofo se kokoben woni Nana Kudom ahimfie no enedi enhwani mu pe entomfo nko bia wofo se kokoben woni Nana Kudom ahimfie no enedi enhwani mu pe na nsan open dodrom na wato edi bia kogu so to na so aton ateso mfaso a ukudi woni echrem ewo keo Dr. Mensa from hona make keo kumasi heya ubenya ne dodrom ato so to bia ye ton san wo mu bia ubenya bi ato Atonsu High School Junction Bonasport enyenna Bonasport ebusu say cha abusu papa ye call Bonasport wa said ye abusu no enya asem ketwa kwa ye fa ye ni nchirem ewo photo sport so what timatimase ensan ye busu papa na sa etimatimase hwa Majwa Sport ho na wo Majwa Sport ewo timatimase hwa entimatimase for de atabi fo wa ensan o mate so de papa na open dodo ato dia na wafre wa homatrufo so said be ya yebetumi aboa na yama obi ye papa 0541 688366 0541 688366 ana 0240 692855 0240 692855 yanko na yanko pe na Kudom ne nsan binto wo yirika yiribites no na emwa ye yie papa Siemens Herbal Clinic awiye blem clinic aba na amanfo etuguso clinic aba na STI ensam namu yade ahodo pii no a wode wani echirem ho a emfidi ahodo a wode aba begu Siemens Herbal Clinic no enya agro kra na wotwe umoja no na wodwonso wodwonso no ye de famfidiem na emoja no so ye de famfidiem na omohwe yade kro ansana ye de aduro na kan na Siemens Herbal Clinic se menka nkyerɛw se eye typhoid ana 3D malaria anemia mojawie eyade prostate no ayekese yamukro osa age wafuru aboso aduane tomu abuei wani disusu abuei ye wojo ho a enye na Siemens so wo kwan bi a wo befa so na wa kire kwan ye fa so didie nyetan bia na so didie kwan ye be kire wo na befa so didie na nyoma konkai edi ama wo wa so koma pon
wone asokoma po rural bank no ena edi animhwe pe na Siemens Herbal Clinic wonwa na de Siemens Vital Herbal Mixture ede abadwaso Siemens Herbal Vital Herbal Mixture eno na yatuni din agan na ne gangan pempem hey na azano ye kama enu tia bopo to osukura gangan saa no odi ni dwuma won pa ne so ade achia na agan ama ma opiafo ade achia na ma no no aduane a ye kata so kama eya agan no tia agan na adi wakagina mu ama nwoma konkai saa siepe Siemens Herbal Clinic akira kwai ne ye pa agan ni bi ato a yen frɛ ewo ahomatrofo iso 0279 356570 0279 356570 na afei yemfre number we so ebia na dem lika aboboye no na adum nanso na Siemens Herbal Clinic wo twa kama pa 0240 61 6061 0240 61 6061 yekwa so korima mpon woni rural bank no na edi animhwe yekwa ne ekwaja yaresa said ye be ya bronyan ye betumi adibie yekwa ne ekwaja yaresa said ye bronyan ye betumi akwase yekwa computer so odwadi mra asem chechirencha ye de ebremu ne efri kumasi asafo no hey enne kokoti di baby pepam cheche ne sakrama grind was a grammar sakai bibia ba koso kama pa twa yensesia Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani atiwo na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic ebeboa Abe Herbal matia kanoso Obakus, wouldn't miss our bra panyin in a yasime, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by say, Confanco, assemble move, be power. Me de sabin your beman on Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, and sissy, and yenny sissy, be pa, and their cosso. On worry for France and Tessa. And a madam for one can't tell me. Listen, that you would yeah, some kid to it. And you're not here for, or be a tear, you make ye. By my drew Bribia, as I saw your wardrobe. The manager about no Irawadium, where any a simple cry. A dribby was Siemens Herbal Shop, as a Coramampon, your friend Siemens Vital Herbal Mixture. News your ho, the Topa Yeso, Nasadre, Memma friend a gang, a member friend a gano, and Nihamo. What the answer, Berno? Open member friend a gang beata. Every was a Coramampon, Siemens Herbal Shop, and Nimiamia, Toby Bidronia Brofudo Duanoa. So open the door to ya, Kodani Farmer, Colinak, Misty, Apidank, Cressa number C 0240616061. Member friend a gang, Bema when you feel what you enter me. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot. Every time. Nice. Check a contest, no? Quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a contest, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. Yes,
But I say, na mo nim se Ghana die. De biara yes sama. And weekends biara so yes guys know what's up. Eye trodo. Enti se ye hia mo say ya. Na oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Ama sin no aye different cra. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. Enti se eye awade abedinto a year ana apunto biano. Oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Masin no call quick. Minia GB now so foul taste. Pabom oyirika yirbites. Sin aye difference. Aron orange spread drink. Nomini yansem wonto mani pa woni mfie du nwotwe. Ensese open for no. FDA age edwedi nkratu yi atum. SOMPA 93.1. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane ena eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ena eda wo so. Otone ayento ana. Obi na ebu kwase a. Obi ji wadwuma afiri nsem. Oba bi na esisi wo ana. Court asem. Na se eye die. Da fam so ama wo wa wo hwe me no. Wa ye nhira. Drane odifo Samuel. Akwanchereja. Okay. ASEM MPE NIPA dwumadie ena waso egusu awutie no no nwatwe aba pa ho sima edu enkron 93.1 ewo FM no so SOMPA TV enso aye grado ready amanfo ehweyen na wotie amanyoma akonkan na sede mpempi ya mitikai eka no ASEM MPE NIPA dwumadie no asisi semapo menteme ho ase ena yedi akire na sentemu asemu a yede eto ya proso ye maame bi ede eba bedan yen se wo maame ejapade ewo kumase asafo eye edai na esanse enwom de eda yete efri ni wura no no ntino ye maame ewa ha ni nwa bema no so ewa ha na mmom wo yosi na wansansi a ene ebehu do we abrewa nkruma ewom se nansan ye maame ebeka na asem Emma ye papa so ye kire ne nsem bi egumpa waso boye na de kwabra menka meka papa ne se dabi ensema ne nwa ba no eka no sebe mpraduasa wote ase a enye yie emmom woya na adwen se ko ma nanso so ene de wo se woto nanum tuo wo ASEM MPE NIPA na kumasefo hu se dabi wonye nipa boni ne nwa ba so se dabi wano so kwatena brochimam sika wode bre ni nwa ba man so wamfa ni dwuma bi wamfa ni dwuma no enu ntine so wode akokoto ade akokotwe manso agifie no de a ye chade yeso onya bebre efri se wono ni sika ene womtimi adegi fie no eno so akoye asem foforo ene wo manfo ebetimu asem kekrede kasiye hu kasiwei ehu papa se medical ka cho se kuma se aha ehu che kwayem mama me mo akwaba yeja obapa udin ni ba bia ofiri bae efre ma dwa bukua ya wo microphone abonten so mama na mama kremu jo mama enne wasem no enye ne tentin mu omanfo adikan ate dada enti bon tofa kakraman die na de bedan ASEM MPE NIPA si ni hudwuma ma ho me de bedan mo se me maame efie na me ni ha ana me bra se abusuafo oje enti me maboa na me se me ya akola me ti me maboa se nsem panimfo ho me kan me bra e kan na me mfa mitiri ma e kire o kan ya na o ka kire me se asante ya na oba na di ade anya beema na me se na sister so sister de wa anwo to o kan meema to o kan na me se me di mitiri be shem tin na wo se o high court yemfa we mra yemfa sika sei yemfa sika sei de ma dwene ba so kakran se o se da bia lawyer no frɛ se o mfa oledi ne mra na o mu se nanu ma se na me se
wo ma mo no wo mo twe manso no wo mo lawyer fo mo so mo lawyer fo na die nti na da bia wo fa abrewa na bra lawyer fo do mo ya adam fufu wan hwe ye na otie abrewa na num asema ka akire wo mo no mo twe manso na me de me je akire da bia yakọ ti de to so biem no say wo kọ baabi na minua ketu ankosan won fa abrewa na nko no nkotim minua no kọ ya wakosan ti ese won fa 1.5 na me se asa amre no na ye $2,000 na me bra scan e kọ animu dodo adan ti wo mu afa de wayi kọ ahemfie mate ahemfie no mefa nse ni na otwe me nsampo osi ahemfie no wo de awi abrewa na dibim na me see you mewe ane say abrewa na fa nipa wo gigi alavansi yesi fie na me frɛ me nua bra yeso ladies fie na wo 93.1 no wo se a wo nkɔ na wo ka kyerɛ na ka 5,000 no wo ggie no enka ɔno benya ho ene 50 Ghana wakɔfa kwame ete akɔsu bankum fie ene wo de enipa ekomo ne disika na me se mesrewo o ma me de misika aba bewura me meto am ka sam betwe manson bi wo na wo kan ye me kura me se me mpene na am de abde mesre kokɔhwɛ na stop adwuma no ne ye hu kwan befa so o se me nika sika na me so wo de ekɔ wonya duru ho a me ma akola a wo hwɛ me ma no me na ma husika na ase yo na ase mu ba o ba ye so ampa wo kokɔto so na me so on stop adwuma na ase da bi me nsan fa sika foforo mra na sika no ole di agege ne dan no me metu am se bra se adwuma de me ntimi nye me di wo ya ba me hunu ba bi akosie wasa ka akire me se me nsan fa sika foforo mra me ma wo nkrofo na agege dan na ole di edi sika no ye dan no na me so na ma me di mitiri be wura mu sika me di abanya sika keto wo na ma me di mitiri be wura mu wan hwa de na mo abrewa na agege sika na me fa sika bi ama bi na de mba ye bi amonye na me de mitwa so te wan ti me beduru ye no me bre ya mfma anko efie ho me maame ene me nua keto akwa me ana asas ene ye koye ena joni ye ko fie ho na maame ye den wode me chi efie ho fo wode me fa animu ho no wo mo tonton bode ene awo achefo na wode me fa afikyire ho na carpenter ni bi ho fa na ye akusi na me chi a wo mu nya na mbusa carpenter ni se bra na ha wutie ye ji usika ena o se da bi o le di nyi misika na msa penti asase na hokwa timi de mejo 100 cedis na mo frɛ ne 10 cedi no meje ne 5 million na wo so wate ti wo mu abe bosomi ase na otwe nsa na bra ne frɛ me wo frɛ me sɛ ma wo ma na me sɛ adan na wo so wo de bra me ni nkomo bi ti me kɔ no na me fa airport na asase ne ton paboa wo na me fa asase ne sɛ wo ya frɛ me ti ko gya me na me ne kɔ adi ne kɔ na bra ne sɛ wo nya 2 million ti menye na menya den memfa enti so de 3 million no ebebre me na me so you ni nansan ni na enu na mbra yi ba ye se ntoku ati ento be so okoye akusi wo kokogye ti mi gina wa na me se koye na kogye ti koye na kogye no me de ma nka ho bi na me twa so ti ma hwa fidudu a me ba ye me nua yi nka da no ho asem enka hwe ti da ko na me giga na me se bra na I say den ye kwose SOMPA 93.1 ana wo se ma me nyeden ma me ma wo fi asafo nti ya tonsu nti me mra asafo na me ne me ba me ka akire ne ye koye ye koye na me se bra se me so me atwima nson bi nti me hia sika akwa ye den akotwe me manson sa me no so no na me kan ye no omfi me kan wo mfi me ti ma eshi asafo ho nti eshi asafo ye sa no wo se down ba ko ne so fa na me se wo na abecha de ama me se de nti dia so na wo kan ye wo se ba asante be me ni ade oba na di ade na di nti o ma dim sika be wuram na be ka cham se down ba ko ne so nti menye na me mfa nkoye den me mfa nkotwe me manso de me mpene ti ye de anam se wo ba gidan wa ma ya nka dan no asem bi na otwi afam so na ba gidan ni sika bi mu de a ene nsuo be yi nwotwe na me de yire no fie ho de yire no sesai mi bo ni dua efrefre nsuo be ni nsuo be ene nsuo de dɔɔso ene hwa mamie aja wo frefre nsuo be ni nsuo be mi frɛ mi kuro mu nsuo abipo ni sama frɛ antoa frɛ ayanta kondo ni nyina ka ho na me bo ye nti mbo wie na mi pia fifie ho ana efi ofo ma no ma ya no twetwetwetwe na me se hwɛ me mfa sika die nti se metwe manson enye agapade no ensi ho
na mo de fa mu sika ketua bi na mo metena fie na mo me ni nua be me ka so mbesere me ma dwon so agu hu anase makọ toilet agu me ho ana mo so monye wa be wura fie ho akoda ana on so me de yire wo mo saa nsuo ni saa na me de bo wo oni omo ha dan so omo ha dan no na bo mu dua ana so bo mu de samo sere me no ma de kro nti amo sere me nti se me mfa sika me han dan no na mo fa mu sika ketua bi me han na mo nya dan mo medem na mo besere me amonte asem na so bia bo abewura fie du ti akoto no nsuo ni nkum ana me gya ho na me de mba me fie ti eso omo frɛ me bra na omo kɔ asafo ahemfie wo omo kɔ na kwakudua no wo ho ne sɛ mo mmra na ade achi amaba ti ade achi omo kɔ na omo sɛ ade achi so enti mo medane mo me sama no ne mo nkɔ frɛ ne mmra na asafo ayi wo hene ne sɛ ma ya nyade wa bradua ene wo mo fiofo ni nyina akọ samaame to mo kọ samaame no ana me ya idan me nua be kire me fie ene on ba na me kọ ye me kọ no mo say fiofo aba be sama so ababu mu dua asafo hene so abra nti so oba na ye be ya amamre nti so wo mbe sama 4 million to so be piso na me piso na me kire mu nyina na o say ma bo a asafo hene no ayeden wa bradua bo ti se mbe ye ho amamre ana msio bububu eniema ni nyina na okan odwan na msio odwan no me nkoto na me de aba amaka sisa na mo de atwere ho no masa akoto foforo nto mo nya ni sika na me ye ni nyina sika ne me ye amamre ni wie me wie ne ye kwantoa no ne ye me bo me nkuru o mo so bo mo nkuru na che se wo mo Sompana 3.1 ani ye mo bu manim kotodwe ye bu manim kotodwe wie na ne se edia pa na me hia me bobadwo nya sa ye konsuo mu ho a omutwa akokọ no kra emfa ene hwa me ka che na okodan dua ne se efie no efa sei me de beto me kaso na me ka che na ne sa ene ye ko nsuo mu okodan ye enti ye bedru asafo ye bedru ye na me ka che om se antoa de odan ono nko a te nsuo na aka no di se ohene ne se ye nsa anko no so utu no free ahemfie wa ojo 5 million me oje 5 million oji fie ofo nya 5 million na omo han ka Sompana menya den 3.1 musa akọ a mukọ akọda ne ba akọpe ti mo me yankọ na ye bi ho ana me ya me wofa e fe ni wi afi oti fie ho bi ana wo ye den wo ma osuma me se me nkọ na ti ko na no ho na me frɛ me wofa na me wofa ne kasa ana wo se mo mmra ana fie ofo ni nyina epi omo ne ye sa akọ ye kọ ye to obusa me kire mu nyina na obusa me se na hwan na me se me na adua no me na adua o ma na ye se da adua no some sense on besere me ene ye ma o mu dan dua no ti ya bakra na ya ye bi o mu nyina fi ofo nyina ena ye bi se wo na aye oba de so no be ma nkọ hu no oba ha no wunya ma ye nsam abro so nya na me se sa na otiye ne ba be makura ye cassette bre me no ho me ana ma mfa anya asem se me nua me ntimi nto na ntwen nkofo obi nya nua nti won de be obeduru bia on ton me mfa hu ana me de me kan asa enti abaye na me di mani toto foma na asafofo na mpanimfo no bi efra me say sa chamber ho na me nua na budi aye ho sei no e ka wom o de mani pa no be 10 years Sompana 3.1 na se atwe manso nso yi ska bi a me no ka kire nko oye bibi sie mpo a am wo kroma de sanka eso nko ka kire me na me de metwa aso ti metwa aso na na me se ho nso na me ka kire na okoda ne nsuo no enti na me ye nden na me home eso a na me ka kire me wofa na me wofa ne se me frɛ no so okosirim kofa bidie ena twentwen so a na echina na wo ka kire me wofa nso wo mfa dan ba kono ma me na me mfa ma han na me mfa nko mfita ankrata ne nyina konti me mfa na me nkodi me mfa nko ma lawyer na me hu de lawyer no so de beye me na me de me wofa de ma me ono akwa ne pe nipa ma me na obaje ye na me so me de ko ma me lawyer no edidim so obeba se wo ma so obeba so wo ma ba busu mi nsia oba ye no e na ofrɛ me na me se obuda no o se mi nhia na safo na me hia na safo ye kwa na me wofa ni kwa de me kwa na me wofa no wotamo no ba na me wofa ni ho ti ga bi e fa ma me ya ba bi o hya mo were e ho na me tena ye oba ye no wo se bla bi e fa ni jo ne dan na e beso e na asuo so dan no ho beso na oba ye wofa aka me nkrata anu masem a kire no enti me mfa wo mo tam no so a me nyeje na me mfa nko di masem na mso yu no de carpenter
na mbusa anse ne fie ho no edan na gu ho no tam na kasen ene o se aka afi bi sum di aka bosome nwotwe na me su yu na me se container 4 ene wo animu eno so wogege sen ene o se ndi wogege o de kwa yiye na me su yu mankasa some de wo se me koye mfa nkotwe me manso na me ti mabusa na ase nso de ya se ye twen se beso na ye hu de ye beye ti edi na nsa na me call me wofa na me koka kire me wofa se ni seyi na kofi aka wo se ase wasem na ehu ti wo de ewie wo de no na nya abotere na ye nka we na me su yu ti me de me ko ho bi na me ti me be bi nti wo mu a na wo ka kire me ba girl ba ko se Cynthia so o mo nka kire me se me nya abotere na so woni ho amakọ na yire ne ma ho akọje efie ne nkrata na me se ne yire ma de embusuani na me de mtwa so na me ka kire mba ne se onyina no mfirim na tema ne wo fa ne ka kire me se me fasika mra ne yanko han onko twema nso no osua no nyina bonko to onyina mu mfirim wo fa no so aka kire wo se muni wa amansan ya ofase enni dwom to ka kire wo kan so mfrɛ me na won kan kire me wo ye tambia na wo fra akola no na me akwadim ka kire se wo kan bibi kire mo kan kire me na me se me ntwan na wundi ho a makoyo no ma ho dia na ese bibi wo mempene na kasa nya muso no me ba afoforo no o ka kire me se me enton fie no ne yemfanya bibi yemfanya na me se won ton ayede ade no se me dia oba dia ti na me diska be wura mu ti ma mo nton ti me ma mo nton no ena ekiri kinti me bra panni wi me ashama me shia camp na me dem ko shia wo me ko shia wo nche se ketwa no kura beka so nya mfie be wo ha ansa no no enti aye no wie ne da dwoada na me ya me frɛ mu egina ntwo no mba bi na dia na yamo no se ade na me se dia bi me hu mu ye nye sei na mote wo kwa mazi ha frɛ pomponso kwa me crazy wo gina wa na wo gina ho ne picture me de bai no so picture me de bai na dia wa ban kokora mu no se adan me ya na me kan se mamu nton fie se wo na aye panyini na ase ye ton aba ko ye bibi ketewa wo ye kurum na wa ye bibi ayiwa pɛ bibi so wo ha aye na de aka no mo de aye adwuma de me pene so na me ya me kan aye papa me kan aye no na me ya ma akuma se yo me ba aye no na wo se friends so akọ otumfo lawyer ho ne ade ana me yankọ na me nko hu adekode a wo ne otumfo lawyer no akanfa efie no ho fe de wo so wo ahemfie me ko tena ho tena to me nua ama afre me bufu ye wo se woni ho no wo askwa enam se da ben wo se kina ti me ko no me be Cynthia no ne yakọ gina askwa ho be wo si yensie ye si ye twen no twen sa no wo ba ne yakọ otumfo lawyer no ho ampa yakọ enu woni wo ye kakra no ba oba no ne kwotena ase ye nyina ye no office wo no wo keka aye na o se nam se bra na se wa ye bibi awie sem na me ka aye nka wo kwosina nim de ese nka aka kire me no akọ ye mpipes ye wo lawyer ni ho wo se ye ho afo bi ba be to fi 93.1 ana me se sa na wa nka kire me na me papa no busa lawyer no busa am sa de na papa si ya ka me na nhwe fie ana maba na mo so mo ho kire me na me se me mpene se otuma hu so me di si wo na mo wu a na yesa me anoma ye me ho ya ka me nsape na me ame ka se mo so be ye bibi keto we efie ye kurom na wa ye bi wa ha na mo de aka ye adwuma mepe se me hwe ama ade na si wo na bia bibi beto mo na me ka sa na wo ba ye so nka nche do ya no busa wo se na wo nim se eye oba ade ana wo ya wa nka nchire no ana ya de papa em na lawyer na ka se eye ho afo ne beba nti wo mo ba me mama den asem e da me kobie me mama den asem e da me kobie na me kan sa lawyer na ka kire me nti ampa me twen e ma ye ho afo ne bai ye fira bronza no kuresi wo ka ye sister se nka ye che me anka me ache me na me se de o ye na nye me na ma ka asem no na de nti na wo koye bibi wo ho a wo nka kire me enti bi some dem account enya me mfom so ye wa wo mfom so ana wo kan sa kire me ampa ye ho afo ne bai na no mu nyina ko hia wo tech omu de ko tech be na ka be fa ne ko ye kokoduru omu keka afa de wo be bra esan na ma dem so na na omu di ano na ase 77 na ka asa me mpene na wo no ana yira kan kire me se minya wo mu ntima me nyadan ma me nton na me semat ma me omu mfa madwene ni agor na me semat ono ana yira sa da na ka kire me e wo atonsu fia ho na msuo na mse musumo bato de anam pe 11 billion
na me ka kire Yehowafoɔ no avere me ka ye kwa agina me ni me bra kwa agina bosi ai wo de yete so na me say ah ma teso aye 9 million 9 billion so mbetimi atode a wo mto ntimi ntode a wo mso de nko ena wo mso wo mko bo wo asofo mpanimfo na amane ena ye de sore me nte ho asem biem ena fie ni so hwa na anu ada ntokwa jecha afra wo ma na afra me ba ne say Cynthia ne say wakwa akọ fie no na akọ che no wa makwa ame 9 wo so afa 9 wo so emfidudu afie ni so na wo ji hu sika de kwa yi no wo anyi dan ansi wo ye kọba ye no na mka chem ofa wi afi se efie nchansi ni nyina wu enti ebe yi dan mi no si ho ne ye dia ye dan arepa efie no na de aka no ye hu de ebe ye ti de ma me kan sa nkra ga ba ko te dan ba akum wo ye animu keke wo ye animu keke nye se bia blog na wotuo net ne nchansi keke wudu a se 3.5 na mko to so na mse enti hwana ma akwan se ye wo se obra ko fi na ma mko se menye na mso mo ye na ko si 6.5 na adwuma we ofade asa na mka me si enyi dam ye nu nsi ho ye mfa repair fie no afere na no so wo akwa akọche ye cha de anya nya na gina ho akwa akọche enti ye fra na sei o makwa ame ne 9 wo so afa 9 me mfa me nsa na mse sa o se ai carpenter na mse carpenter ni no ma me na ususu se ka se ko ma sei me we so ko ma mbro sa na me ne sei majinsia na kom so afa sensen se wa na nim fie no edan no dodo se edu 9 ne wo fate ba ni nyina ne se ka wo beje dodo a che wo mo adenti se me na ndim sika bebo e no no so power de tu mitirim e na ma adwene efiri de na me ye so na me de madwene ma no ti so ama be se sika no so nya sika keto a wo ma me toto ho watch ni ama ade cha ahemfo me ye ni EMS yo ye no enya sika keto a ti me ka me da so wa ne me admiti ya oti a so ache na mba ne ka kire me na mse Cynthia wo ha me se ye ho firim me ne ni woni me ka sa asem no na me ni ha o me diska ne ma na wusua ti kwa no tum ma me nti se wa asem no wo wi ane sa moko legal aid ko si ho sai ya kwa ye no ya kwa oyepa no ma no ba ko pe moko legal aid no so sa na no wo ma oye oso ko mansia wo ba ana say ni atena wa na asoro kwa atena kwa dina ya da ya tena so no papa ne say me man so na be twen ye dia na ma twen ama abusia na msa de na sika na me de ba twen man so no sa $14,000 no si ye chefie ni dia na ye be che sika na sa na ya che na sa me mpene ana mka che nsem nsuo biem na me da furo me nsuo biem ti say no wasem nyina de na apese ye ma wasem nyina dambo se me fa set o na e de me ama me first ka high court nso anu o ka no bo anko high court bia me ebusu apanyina aka ye mo ofa no nyina aka wo ma na frem ye krom mfiri ya do so apono ma se ya na me call ye jo no mo nyina aka so wo ma anko high court bia na se scan o different me ho no e ya ntro okay yes me botan ne se o mo fafie no mfam sika ma me ada wasa asesa wa no me mpafie no so o mo ne me becha ne pa me mpe so am de media be ma me dia meje wo am mfa dia me ka ne ma me dia o mfa msika ma me na chese o ma me ajapade no mpe enti o mfa wo sika sai na ma $14,000 o mfa dia ma me ebedi wo mo ho e na no da bia no de 2000 ne me mpefie so o mo ne me ncha ne pade ya o mo ne ba cha ne pade ya me mpefie no me hia msika anu a okay asem a ye ka ho asem ewo kumase asafo ho ena menteme ho ase anuafo apotwe abam ewo omomame ajapade ho na ye mami na asem nyina ne se wo de sika ne ba mo twe manso agi fie si ho entini chemu no wosusu se ewo se wonya dodo eche wo mo maka ni nyina yekọ na ye no D4 Samuel enkotwetwe enkomomra na ye twetwe enkomo ba ni nua bema no so ewo ha wo bi ka de ni nua ba ya ka nyina da obeyi ano ansana asem no ya do so no ne atutu no sra ne abasa na ya pe asem no epoma sibre ye ne D4 Samuel entwetwe enkomo emra na afei ye nto adwumadie ni so
na mi duru commercial bank ya SOMPA 93.1. SOMPA 93.1. SOMPA 93.1. SOMPA 93.1. SOMPA 93.1. SOMPA 93.1. Easy. OFORISUO. It entuprum. Debi. So eti se wo ho na se unyi bibi ni me de me nyi bibi ani a ene no akopɛ se ye ba bi ada wo mo ho no de obi ada no ba bi kom na se wo ti asase so na se unyi bibi ni na bibi ni wiase a bibi bekum ti ji bibi di na tumri kana bra manhia ahembobo na Jaba family house ekena nyame ya adoma mpa ye bedwa ekena fie fozo yaba ne de yaba yaba ne de yaba ekena nyame ya adoma anoma akora ntwam wo wiem ekena nyame ya adoma de nani abede wontumri kan no onhia e ekena nyame ya adoma gya kokko no be so rough kumo ekena OFORISUO ekena na ekena yambo bubua wudi bubua ni kura duru obesole ekena nyame ya adoma a ekena bubua ni duru anani obesole de nani afira bete yale ebe HIV be ko ekena nyame ya adoma kire wa ma ekena OFORISUO ose ye nka bi saada debi eti yenim de ye ka eti de nani abede se wo pa bibia hu na pa bibia ye ontumri ka na kire nyame ya adoma won hia ye menhia ye mbobo ano Jaba family house eti ebia no obi ti kem na o si fom wasi ma nya number
Difo ya ka se me hia ne number pa. 050 050 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 050 45 88 454 0246 66 71 17 0246 66 71 17 ya wo manhia ahemboboa no kumase ha ya nya ba bia manhia ahemboboa no ahaya opem so ba bia santema wura owo no traffic na afro na akọ utumfo no traffic na se pe ho na Jaba family house Jaba si fie fikese family house banimu beduru ho no traffic na se wo de obusa security na oduru ho kra no omo ye nkonwa no kra no obusa wo mo se odifo Samuel ho a enye yira kwan kra obi ado beba na odi yanhwe ha no so yie wo mo apempi wo mo nya asem okoto no wo mo so danse no ya na hu hie o ofoso enipa wo mo abedi adanse maame bi wo sunyane maame bi wo sunyane na maame ne de o se yobi ewo eyedefo a wo gina saase afiri ne nsem ena obi chese wa kokoto akwa no obi kire ne se wo mra manhia ahembobo na Jaba family house no foso maame ne beduru ho no ena ye de akwankere gu fom enne maame no ankasa ne nsa aka na japade na asase na defo ne Jeffrey ne nsem ne nsa aka na ade sister bi tie sesi ya wodi obi tumri kaba me ho wo manhia ahembobo na oba bi gine fie afiri ne nsem ena ye ya ade ne ka kire so kokko gina court dem ensem obeka no emfaso bi ene so foso asa agro ne edi oba yo beka kire se judge ne pam no ti sa akokọ so se de ensem na wo keka no sa no sorry fra da kam no nko no keka no boss wo yes ho na ba hu se bibi wo wiase foso wo ho agi bibi di na bibi wo wiase meji bibi eti de na ni abede ekina nyame ya aduma o nhia ye e wo manhia ahembobo na Jaba family house mamo omono e fa de ne to aso ewia ne de twato foso me da se papa kwaba ye nua American what say bibi ai kupa foso me meko ba bia se se kwache kwaso be man tomati ne din odi for Samuel bra wa bra oni wiase no nyame ene dom no adom no na nko no nko abetima wisu enso se no adom nyame de adom ya menso me de be ya adwuma odi for Samuel won kasa kwa enye ono a na de ne pe aka bibi ya nante abre ntime metu esa be na me obi a me ye chinjifo ekwa ye fa so a me bedwu odi for Samuel de ye no eye nipa se be adwuma ye on be dan ye me omko na obi ani wa sabi obeka kire me se wo no be bia wo kire me amekọ ye no sabi mpradua se na nipa obi okura wakokora na wakonya ni breakthrough no kwa ono kwa wonsi wo na de tie ne me ka sase mu a kire nipa da sane bia wutie me se wo pese okọ difo sa na wo frɛ wo mra samba ka genti menko na se ugidie na atosini me se opi emma ugidie hihim abrantie yi a ye ka na asem ya sabi wanya na UK visa wo koyi abrantie saa na ofra me busa me nam se opani wadaroma wabrache na emom de na mani suro ne se amanfo ji agi ne sika rawire no na nya asam keto edumra bi kwa ne sika kwa no di twata kitikwa na akodi sofo bi ho me pese me boni din eti woti odifo Samuel kan no se omo no wo de minim babia se de we ositie ono kwa ofra me no so onimi nam so onibo minim de do bi kwa wonam se ke ano se me pese me ko ayiwo wo papa ho nam so odifo Samuel mi ana me kire ne kwan no koye na okonyina na nam se bibi obi aye ne sa peninte no no yihim nam se masa fagidie ko mi ubebu samsase wa mi yiwan fagidie ko no koye okoya odifo ema na kwancheke okachem sa kwanchre bebi okonya kwanchre de ama no bola so na dwunyina akoro no hu nyina pen e bola so kwanchre na so kwanchre odifo de ma no kakra bi enne minua no ana madamfo no enne wonya visa ejeti na make say ye bebo wake up kronya ye bebo wake up no wo de osu ku pese wo ko ho hwe entra wo kwa otu anamon bibi ni wiase nke da ye ntuprum
and now of course na wo kan asem bia futu sem no wo se nipa ya dan eni kwa se da ya dwen me boa ana adwendwen ye nya adwendwen yantu bingu e wo ba ye den nipa wo ton wa ye nto ukuru ane ne to na bobre su ko no bi je no oba bia ne te obon hoka obi je no wo ye ohene akonwa ne ye wo dia ye eje nipa ye nipa nti edum bia nipa bu ntancha but akwankyira ene ebubu sa no mani nyina enu ti ne ye kanfo odifo Samuel bebia wote no ana bebia oye na dwuma no ye nye visa de bia meka sa asem we watena woto so wo de wo se ukọ baabi eti baabi akọ wa hunu so masa etianti ya nya kye so a ebi wasam na ye kan etiantra ho wan kasa wo hwe ho a omma bibia wo bi be ma ho fe ampa mema kanfo ade eku ni papa ye promise and fail obi wo ho a obi hu na openasam wa promising mayo say enso ade be che pompe kaskala eno ne ye ka cho say ni nyina ye chiwade bibia wo na chiwade ene akwankyere ne wo ma hodo bebre odi for someone ne de na ode na akwankyere no me say eye ade bia wan kasa odwen wo anwonte ase ejide ye pese ye ka nyina ne say obi a wutie sompa ASEM MPE NIPA dwumadie enne papa ko ya waba na no ko ye no se wo de wo hu ni TV so ntenye ono ampa waba wo kyena ono atena se enne ko na nko so wo ma ko so abre enna me ameka kyen so wo mra na manfo afendodo wo kyena wo si dwa kokko ne se jafuruma ne ye gobo enyamija ene edel ASEM a wo ko to asabi wa kwa ade no di bimpa so se ye mesrawo kokwaje akwankyere odi fa number ntu jamenko 050 050 050 050 45 45 88 454 050 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 0246 66 71 17 0246 66 71 17 ofose wo menhia ahembobo family house ehona jakoko na so na mitumi no hona ya adwuma ya na mpempin se de misika kira amanfo no se wo ya akwankyere papa akwankyere ja se wo pese enwoma kotote ma de a na pa akwankyere mu omre ukọ ya nyoma ye keka no obeto na bomrem dia diko ujiso ko di for Samuel ofo so san ho awokowu enti san ho tumiri kabra e kyena nyame ya do a cancel nkoso ba bia kama nchi ahembobo ano e kyena ne Saturday cancel nkoso ba bia e kyena nyame boa mse anu ma akora ntwam owiem eti e kyena nyame boa ba bia ko ye bia yaba eti mia kasa me tena se nyame ya adoma e kyena nyame ya adoma wo manchi ahembobo ala jaba family house ano papa akokwa diko na mete wo se so kro na mete wo na mse kyena obia ne ho de bibi baba be so asa ko de wo pa bibia hu ena ementina meka se de nani abede sa emfa se woni mere ye ma ho de nani abede me so di bubuafo ba kyena obesore e kyena yam ya adoma ampaye bedwa e kyena eti de nani abede won hia ye sa na watwi we mu de onso ya nton oye ho dabi wanya me to bi da dabi mi nyi bi kura da ana ba bi nso a me da na me ka no bo na me se wake up ne babo start tu ho na mo asem no no e wa nim se ofie ye nkwaye enti entra ho ne bedru ho a se bia fe na oba adwen bo modi tu na mo ntem akwatusam ahensam akonya so nya wo de anko ana tie mawie wo mo nim enne maame bi akola ketu apa o 17 years wo agini kura firi ne nsem chesi wo sua eti wo ba ya na ano papa wo ba ya na mini ho on sa na me se ma breka me je wa ho me no mo frefre na me ba me hwe ma me na me se ma me kyerɛkyerɛ ne ma wonye anwumere ya me ba ma me ne afre me se wo kɔ ya ade no anwumere ya papa no kyerɛ wo huri ne wonye no se yes me se kyerɛ ya me ya adom a kyerɛ wo ama kyerɛ OFORISUO kyerɛ ya kɔ ma hia ahembobo ano eti de na ni abede mra 3.1 Area
Yakɔ mensia ahemboboa no ɛhɔ na jakɔkɔ na so mensia ahemboboa no ɛhɔ na odifo Samuel odini dwuma na akwankyera ɛsɔfo mu anata akwankyera adanse di akyire wompewe na apɛde he na wonna ententan akyekere wo mo abrabɔ na yenkobesie waye buruwa upegu botomu anefifirigu yefre ni nchirem ewo D4 Samuel Prayer and Counseling Center na yenkwankwaja kwankyera emu ohwam yefre wo D4 Samuel ewa homatrufo iso na yenkwa mensia hembobo ano Jaba Family House wokyera anopa boabo ho anwumire ya ekyera akukọ di ko na sesi ebronya no baabi abronya na keka kọ no sede Ghana mu asi ayire no ketwa bi esu awo no wedi somtwe na abetimi asomtwe pa na usika no entumi emfiri ngu na entumi enhye emfiri usam dia eyo D4 Samuel Prayer and Counseling Center eye tie yenka ema ne nkwa akire eho ene jakokọ na so akwankyera no odempa 0504 588454 0504 588454 yakwaja kwankyere mu ohwam na ahomatrufo we so ebiara de blikade tu dwaro bekọ na adum dia yemfrɛ wo 0578405519 mensia hembobo ano ɛhɔ na jakɔkɔ na so D4 Samuel Prayer and Counseling Center yenkɔbɔ ye dwuma ho bai yenkɔ na yenkɔbɔ ye dwadie ho bai sɛde be ya dachi ankwama no enwoma be konkai ede amayen asamtetrenta ye tam to aproso no ye maame akasa sabre no ni nua bema no so ewo ha ye bema na kwanya enuti no bae na wono so nsemu ani nua ba no ede to ho no wono so kwabrami nka meka wo bi ka enuti enene wono so atutu tatai se ono so ba beyi na no papa memo akwaba ye jaben panipa empom te sei emi adum na nso na ehe na ofre pa so mi fre jo so promise mi te tunso agogo na ada na wasafofi ho de monte ho ndi mi kura de mi ntra oda ashu papa ensema wunwa ba ya kan wanu yie ne sei o sha ase wo se efi no ono na o abruchiri na me wa mi so na mo abijan SOMPA 93.1 mi ba na me bo mama ne na me yesi sa na tie dia abroja pade dia ma ne enkoye ense kwa na me jai madwuma mfie mienu na me tra na me nyina me ye bi ntime duru ba bi a me ye mre na me ka kiro na so di bi ba na nyina force ya na ikuti asem ne di fi ne ma aberwa no ajei me bo na asem bi wo ho emse so kata kakra edi manso potin ne ba ya ema mo ye se mo betwe manso agene ho no na woni say na me ma me na nua me ma no nyina wu na fi ne so ye me ma me nkwana na aka nti na the whole family ni person mo de family house ana ma me so wo mpene ti na me ba ya wo kan ni SOMPA 93.1 ajo sana say de no ko ani eto aso enti me ba na ka kira me so me bo abanese se na de man so de se ni wie ba akofo anya na adwuma nto ha wuntimi nye abura no so wanyini ena eja me de me ya na me fro na me se fa bibra na so me de bi ba ni nyina kakra na ja abrefo abwe eye yi na ji fiesi o ye ji fiesi o wo abruchi me so kwame kwan so ti wo mu na wo bae kra edan kra me ma me kra de ma han kra na me mini ho enti ma ti wona asa fra me fra bruchi se me ma me de dan na SOMPA 93.1 ma wo de dan ma han wo de ma bi wo mesi ni bi wo de ye ho adwuma na me se me kra mo mama ne ti me ko ka se me ko fe no ko se mesi ni ne ye adwuma ho na me se wo fa na de na bibi sa ho na abre wo so se wanyi de won se nim skem na won fra me kra ma me ma wo se me ka se won fra no wan fra me o na me de me twa so enti o mu na obja u ba wo ka se si mi so me ko ton fie ye ko tema me bra panyin mi ani ye nyina ye ko tema wa na afre se wa hu ye enti ye nton fie no wo fra me na me bucket wa we fra na kosi panipa bra ni mu kakra se ya be kasa gu kasa mu ma me yo ka se ye nton fie no enye me na me ka se ye nton fie me ma me tia se o ka se me nton fie no no fa me nko Dubai anam se abroja pade na o tia se no me na me ma me ko ton fie na fa me ko Dubai abra na neja pade enti me de me mpene ene no koda enti na anu ya me bra mu ofa me bra ewie na san fra me bucket wa friend na kosi ni number kro mo sisi a no fra me ono na chiriba no fra me se ye nton fie no you ka che nton fie me ba na me kwa me yesa na tede wakan ya ti de che japade de nka me ma de nka eni hu bi ene me yesa me follow up awu ba ya kwa ka je sa wo sa be busa me man ni se adenti na me
mama wa mania san me na se nya wona ka tell me se menye sa ade na fe si de na so abeyi ma ama wa ha ani e san ba fi enti e ba fi o ba mi fi ha ka tell me se nya me na me se me mie de Sompana 3.1 me mie nto fi na me se sa me na me ka se nto fi de ani enka na me se enka ani e ja fi de ton e firi ho ana ode me kwa ha na ode me kwa na ode me fa na ode me kwa edan ya se ma o ka se ye kwa che edan ya o ka ho asemi edan wa na kwa bo dua wi na ase ye nche dan no ani ye che ye edan na ye che so nya akoma nan sika wo je 145 million waje hu sika 145 million waje hu sika di ewie afa aduro bi de so bi so de wo be je afa na so wo ntia se enti da no hia dudu se sa $14,000 and some na work no wo fa paper ni dey what be that to screen so a 13,800 13.8 eni wo kwa yire pa wo say $12,000 wo call guide wo say $14,000 wo pa for boko fa na say we twa so ko fa say ba $3,000 kwa me tro no ha ni $3,000 fama wo hene yiri nhwem aberwati agi hwem bu na o kan ma me na o kan aberwati atro papa ya mame wadawroma mame wadawroma unwa ba ma no kasa wo kasa me kasa unwa ba ma no kasa mesrewa na akura wo microphone bi ani ho but wo ko so distraction na esa no yihu de ye kan papa wadawroma yeti ana wo de na wo do frame wo sa anu achi na sa frame wo yerepa wo kasa me man koi me ko kebe wu ho ndi kebe gu nya tenase wo si $12,000 wo si ko fa documents bra me documents we ya na me de ko ye me de ko for fa de bra wanti mi anfa ama enu acha wo sa de me ko ejata ho be sa ko ejata me sa de me documents nya ko fa de bra wanti mi anfa ama wo sa de me ko FM station net ti anu mo frame me enu so ko fa documents bra mo ko ya man san fa ama de che na me de documents ni na za ko kire wo mo baka je se me ko na me medwane so ho ena wo sa de me ko legal aid so be se me ko 4 times ye ko na se ma be kan se se no people sina me ma me dan people sina me no mo ka se me din na den me din na wo so enti ye kwa na me se me ma me din na wo so na bi ni nyina kire Mr. Sadek wo hwe ni nyina awie no se wo kura ka je se people na me e forgery paper na me da na se forgery ya juaje na yi forgery ni film ana wa sad man se wo ka kire se wo de do be ni bia wonye ana Mr. Sadek se nje se me se once am ma me din wo so ni de wo se wo bia timi ya den etimi dia wo mwa chede wo bia timi dia wo le manema ana me kan se me ma me anka nkyere me say emema na Mr. Sadek can say legal edimra ho no extra say ma me din da paper no so dia me ya chede obi etimi dia wol manema okay na de ntama ba kan sa na me say ade nti na ho no say paper that thing for so many years ama anya ne hwe na wo ba yo ka te fa obedini nye me ma me wiye wo ma me yare da ho for we ma me yare da 1 year 2 months me nua be think kan wonsu am hwenda enya so na me dey board charge but me bi ekibi na mama okay so ho di ho ene no me ma me 1 year 2 months me ma me system me na me tu free me ma me yire ho atonto me da me che okuru furu to one na hwa me me ma ho e bibia kan ni tum mame wo bia ki mame ne tina wo kasa mo tu chan tro me kasa wo da nti di ayin unim kwankro fa so ko da ma so aja pa yetie o ene aja me ma me wie na what da wa ama mame aha no na me pese me nti wo be ma no wan kasa na na hwe mame sabe mpradu asa obedware nyina ye wa ye fena tema gotu profrom fo nyina tema me kese me bo a ene ye fena se ma tema gotu be so me mu nti ese ma me ka so wo kwa akra na ni ma so mra akra ansa na me frem wo fa asem so se misumi ya na me ko pe bibi abra ama bro edi e to ni misumi nya we tan bro and when am ka se mo no nkwala me fa abro and kwe 2 days when boy to so mo fi friend no so for every Tuesday that 2 days when mo 15 cedis no mo da ko ma nkwala na to aduane adi o so for to mo fi ona na jiska no please sata na unwa bai wai o tinkran me ma mi we na o da wa ma ye aja asem we dia o boa me ka se mo chira we bisa krofro ba krofro me aja asem we asem we dia menyi di me no nya adwene message na o da wa ma wa yare da ha fini butu mienu wansi wo wa yare na o da bisa krofro ka wansi wo na wotwe da wa ma yie da kura wa ma 4 years later ansa na wo ba no na wo wai wo won kran onya so wo abrochire wo ka se Ghana nkran he nti oni die nti a wa amba o tie se o kan mo nyina ma nti so ho
ana ye ko legal aka so for bani na ye nyina ntiase anya adwuma ana o mo se sa na tie dia se ma ni din da so dia o se obi adan obi atimi dia wol ma ne ba ana me ka se da bi me ma me anka sant me ma me de o se me ma no ye ni di ho obi anu ho kwan se o de ma na yira na ne ba o mo kan teacher coordinator no kra na yi kra ne corporate card question me phone echi ye call 4 times the last one crowd cry my America say we be me we can say for for 3 good times we here for 4 best yes what 12 people someone 18 so am ka so say the 18 so by some change in the was so I didn't tell am hand na me wo fa cry can say ye kodi asem kra wie kwa na me den me ka say abro no den Ajapa o hwe TV screen so a na chere say sika unua bande ma onyi na ni say me twantra I work at the $14,000 no na we no sika munu bi no atwero no ana that 2001 okay date in the was and was rocket bill and expenses and house number no NA110 sika de come lawyer na edika no ni nyina na wo ho no na himfi na court early no so early ni nyina no early no se man kwa court ni nyina wo me hotiti a make me photocopy abra mo kira rate property rate right ni nyina metimi di photocopy abra mo kira Pani when the ebetwa mu kakra to asoma ye to aso anti your friends your colleague guy no go see for abedin na me say to do abedin be ya me mentia because me unu adwen kwa me keep paper no for so many years na just say we can see enton fi na man plenty na person me for abedin na just person we den ye ko di uba no ha what manya paper na ko den ya ko ton fi na say me fa man paper no o man say me fa man no ena ekwa na Mr. Sade ke say na te de say de ye kana so wo ntia say de ena say no mraba ne say wo friend say uma me di na that paper no so dia na ma che de obi atimi de ya wol man ne ba ena me gina o ka kire me kan more than 3 times me de me ma me aka me ma me say ye ni di fie no ho no wan ka say ye den o say ye ni di fie obi eni ho kwa so de man ne ira na say ne ba ena me de me kan sa ena che ya betene mu an say nti o ha say what ma ba first one mrata hene timbi misumi timbi ena be nti mrata hene kra so kra wa nkra no me kan say mu ya na mrata so no say ni pay kra wo bra kra no on ka sa de no wo fa wo se ni ma me so mu didi wo say ko bi anka legal aid for kan ka me follow ba me say still me de me ma me aka na maka nti legal aid hono de wa asem aka ya ne say wo de wo mfa Ghana mamra ne nya adwuma ne mom de abrewati aka no ena ade ba ya adwuma say wo didi ho a ana ne ba naka ni nyina sa ko nwua ba yi ho no to ba bi erkin wo kan ho aka mema mi no no nko eti mo mema mu didi ho wi a ye didi ho wi a ni nyina woni ne madia naka dia no person o club o gia de ni na free ensem mi nwua ba wa na so wa na wo tenkran o yare nka pa bi ati nka o yare nka ba yi wa yare ya da ho no wa yare ya da ho nka ba nya me bra ba nko ne ka eche no kokun no hwan ne kokun no fo da ho hwan kasa ma samoa ma no ho ti wa ne yi nyina mo ya dansefo ma me na sesia snap ni kosua we wo de ye den say no sika na wo kire nya say sika na me preso so won famo etiefo ahwefo ena asemu a asi ha no ani enyan asemu a asi daim ani enyan yo asemu a asidem ha no ehu o onye yia no na bosia ne snap ama me no dia ba no se wo bebo dua kuni nwia no bo ejapade a ena edi eja wo mo no wo betu ahwe me ma me me doctor bo ne mo teacher wo betu ahwe me ma me petu a ma med kasa jejejejeje who are you and what are you we are sitting na uni wo se mani ne agumi ho na meti wo no no na aka unu ya ketu ago e de na no ko ya ka je se wo ka ni trako ja se wo se wo ko di do ba begu kwa na am na bubu ogu wo na who are you and what are you who are you and what are you for the ka so kasa te so ba wo na me to me bo ase am kasa me to me bo ase am kasa no me fa nko ayi e fa nsem
school ya wo e for to about we and I say first time they to turn who be akọ no papa me kwa bi jan 10 years and na akọ aburu kwa bi na wo drop na me to na wo drop no kwa bi jan 1995 first one o passport kwa na me kwa bi jan akọ sabu ansa na wo ya visa o chantrosa o chantrosa me bra o ne keto na ta o chantrosa $1,000 so akọ ba ya o te ase and am fa ho na akọ je ya wo fa ba ya mankwa e force wo kewo na ka asem na ye uni time ye no go ye no go asem a asie no $14,000 said ye di adwuma no ceasefire ye besrem ye hwe se maame ye srewa obapa ye srewa monka mo anuntum ye pese ehu asem na ni so Nesa nunti lawyer infum nyameti ase chambers eho na wodi ni dwuma lawyer gina homa ne so a ye no ebetwetwe komo pani pa memo adwo mejeso lawyer ne mpom te sei onyame adom boko na mbacho mo so dia ka ni pani pa lawyer ena nwumire ye bo oprum na wabie yen ye de kan ye beda ase na asem a ye ntiase na nchiri wa hye wabam ni se obi ene ni nwia ba ena kumasi asafo omo maame ajapade na ajapade no nchiremu nyina ne se na manso ya abaso efie ena ni nwia ba no edi sika fira bruchire na omre twen manso no na ni nyina kamfua no ni nwia ba ma no so na ono so ewa akwantuom ena oba ye se saa na tie dia efie mienu ono so beja na dwumadi a wodie nyina na watena se no de atwesa manso no ampa omutimi twe manso no gifie no na lawyer Ghana amamra no se obi maame ewo ejapade na se woyewul ade ma wo mienu ana se ema no a se na will no ekasafa ho we de obewu bia no betumi di amane mana bedase okase me no me hu sepa maame ne ye real anase wanye real no wawu a maame no anya will enti tokwa ba ho kakra ntom di ko legal aid na maame no ankasa din na dafie no so enti legal aid cha wo chede ma wo mo no na akwa ko hia se ye busa se wo chema wo no Ghana mamra be ma de wanya bia no de wanya no onya akro betumi aye will de amane ma yo medase mame fa kwa wi so na menchira woni wa chiefo ni wa hwefo nyina edika no se obi maami wu no o japade ye se bi yakanfo ya na santefu se na wo ka sta asem ni si wasafo de ngidi sho mo yakanfo na oja japade de mama na ni nyina akoye ma ni nyina japade etini no ye fe na se family property ebushia fie nemu sa emma no SOMPA 93.1 no mo ya adwere ko se o wo se ya ebushia fie de but ye pese obia ye che no obia nya ne de na so mo tia ase no mo che no mo obia nya ne de a e free samre no e free ebushia fie ni enya ebushia fie bi eti no obia nya ye bi obia di ni kwi wo ho eti da wo pese wo di che wo bi sa pese wo ton ya pese wo ye bia se wo ye ade kroni bra emrana ma kwan ama wutumi ye eti me ba wa send kan so no na no ma tia no ma ko hu liga 84 no ma boa o mo no ma che ajapade no ama emma no efri woko no enye family land na family property bi ana bushia ajapade bi ankran bi ankran na ye chema ho no obia dia be ya ne dia eti no pese woton wutumi ton no person what the year team the year so who should conso no anya we na ne mati mu befa per PNDC law 111 SOMPA 93.1 make ina na say once my colleague in no mati afie no ma chamo mo de sam me nya busia japade bi hello lawyer lawyer asem ni nyina ne se
Ejapade ni chemu no ena pinche aba ho na woba no kire se wono na de ni sika dodo ba mo de twe manso agi fie no enti se omo chede a ewo se onya dodo eche ni nua mema no ana ni nua bema no ena ni nua bema no so no so se na da age mfie mienu ena wono so edidi ni maame achi na omo de twe manso no agi fie no na eno so ni sika enso eka ho na sesia no yemu se o se omo beche efie no abra omo nkoji ele na omo a ebeche ene se bia legal aid a chama wo mo no de ne de ba bedi ni ho no otumi de yeden ya ne de ba bedi ni ho no se na medical chire mu no abaye ne dia eti ni ope bia otumi de yese ni obi akosi ni fie no di efie no eye eti munya che mu pe ni obi abenya no abaye se ni pa no dia ope kro betimi ato 3.1 ana se bi oti aso betimi aye real ade ama obi a ope so de ma no eti sable na mo be check ofie ni kukuro no obai wonu onu abe ma no mo chepe eku obusia aja padie mu abai ankran aja padie Ebi a mo ko ma te se oba no ka so mo ko liga yo ma nche so ma nche de a enne eda so ye abusia aja padie eti ba ko fo ntumi fa ma obi ana ba ko fo ntumi mfa kire nkoton party bi e ma ne nyeyi Lemo so mo ko enti ase ye adwuma ma omo che dia 3.1 ape ya fi abusia japadi ma be ye omo ankasa individual no so no omo dia ba se de oba na kan no so omo ko regard omo anche so mo ntu enti ase anya adwuma ma omo anche dia ene ye da so ye abusia japadi e fe me no kasa tamre eti no no obi ntumi fa ma ne ba ana ntumi fa nya bibi ma ne ye lawyer say penche aba ho menteme ho ase aba ho na die ni sika dɔɔso wɔ mu no obetumi anya dodo ana na empo sesia na ɔmokɔ bankrom so ɔmo ɛcha saa no obi abetumi di amane ba first question na no first ten ya ni sika ebewu emu no o so no so di sika fra bloke bai be ma no so no so tia no so no so ja na juma to ho ahyam no kɔ court no pie minu ɔno na ɛkɔ court ɔkɔ okudi akiri ɛhwɛ sɛ ne ya ne emeko Entimi fa sa family no nyina obi ahwede bibi. No di sika ba wa hwe ni sika. No nsu gya na da agye de to ho. Adagye no sa ye di sika to so a. Ebi ane wa o su sika fira bruche ba no. E be ye pe. Ana bi kura bi na mbro so. Esa so no nsu gya na dwuma to ho. Sabi wa fro car de ko. O sa fro car de ba ye. Ka bibia betumi aki. Eti ade no mo ye no so no wan ka sem di sika ba. Na sem di sika ba na nyame adom ne saka fie na bati me sika afiri sa agreement no ananse se no anya adwuma ansa no mo hye court na hye de a na oba no ntumi ka so de ne sika bench wa ba ne sika na mom o mbetimi atena se ne crazy star wo sika awuram enti bia wo hye bia sempoa ana bia wo hye 10 cedi bato de se ne mechi ye nya 10 cedi ma 5 cedis Esa someone said that anya krata anama anya contract anto so say sister scout be bia na ibet na back of the amount it you know say no law no kire say your friend be quasi contract and no anya contract and no say no contract it embra no say basa o pesika bia e reasonable e ka say reasonable sika bia kwa aso now the chia ni pareka e mo muntumi ntia ni sika te sene yanka one na ye contract had be man no SOMPA 3.1 e di amano e ti ni ameka ko si ni se onu aba this perfect approach ba na e na so ma anya hyehyeye ansa no this kan e ba no akoye crazy contract ni bi e ti o make na ka se sister obo ka bi abe 10 cedis but ye nya 10 cedis ma ye bi to ma 5 cedis de bi e kwa e be fa cedis ma eni e mo oba no to bi ka se o se 10 cedis Enti pinchina o jine 10 cedis ansa no market e japade no esa se wani kan no ma anye dan seseye no anto ho lawyer wadaroma se de wasi achichiri mu no na abrantie no enso e kire se wa abura mu ko legal aid no na omso o ma che japade no obi abetumi de ama ne ma no e na wo se da bi
said the abrewatia asi akasa no ontwena no ngo fom ni nyina ne se ose ne maame eka to ho se emma no betumi adidi ajapade no na emom omuntumi fa mo moma to omdidi ho ana se ba mo wo be fom kwa ensa nko ni nwia ba ne ho ana se ni nwia ba no ma ne ho eye ne wo fa asefo no na eno so no akwa traditional ho no so lawyer na no ye kan say okay 3.1 can say you were real wo ho you were amrofo de wo ho ene ye wo ye nso ye de wo ho tene a kan say traditional na no party ni ya na akwa say chamame na kasa asem no se bi no da wo wu paso obewu na se bi o de kan sansem na eno de be ye adwuma ebi amame no ti aso de na no na keka tere wo no onya nwui be 20 years ago 10 years ago o mo de mema de mo ntena fie e de ambakwa abontere eno sa na de fa no nya adwuma SOMPA 93.1 oda owu paso a wo bewu okeka sansem na no asa a mafie bi ena odi wuye eno de be ye adwuma se be ma no ni kwan se okopre japade no fa no de ma obi foforo na emu moti atiri obedi ji so no wudi a be ko mi aba no ene be ye adwuma na emu bi a wanka sa ase na emu woka da moti ase bi ankomodidi no woka ene ne yemfa nya adwuma sa wa wudi a di pia di kilo 111 no be ye adwuma e ba san so petufie ni mienu because enkrana ko ye mienu na emu samame no woka sa ase no no do wo pa so 3.1 ye dia ene be ye adwuma gama no ntumi nya japade ni bi emu motimi di so wa bra wote ase owu a no adane ama oni aba no na lawyer bema no kra de otiase se ka wontimi ntwene maame ano ngo fom ka de abrewati aka no a na enka obedi so so no kra wate ase dada nya de a obepre japade no de ama ne ma ana ne yire ana obi foforo etimi hu a me kra wo se wi no eye wantwi e wo no oni aba no ntem ho ni asem no wate ase de wo ho kwan se wutimi da bi yo ana wo so timi de dan bi ma han no je rent na wo ni aba no so di bi ma han no so je rent na emu sa owu di a efiri ho kwa na fi mu ni nyina aka ye oni aba no dia emu wate ase de ye omu mienu dia oni aba no ntumi stop no se o ma ne meda fi ho ana o ma ne fa bi en rent enyi hu sta da bi o ntumi nkasa lawyer answer na wo bekọ no na ti say no sesi ano edan ni nyina wo beche ne pepepe ana SOMPA 93.1 sesenia ni se na kwasho oni abema na asemo oka no o so ntimi ntwo maame ano emofo sa wontimi ntwo maame ano nwofo mo dia na se che se tie no mo nche anya dia wo no ni aba ne beche na emo obedi di so woti asu dia wotimi edidi so na wu ana akoye wu ni aba ne dia etini so ka so ntimi fo maame ano nwofo mo dia ene en chepsem no emem o tumi no oni aba ne nche na emu opese woni obi ni aba ne nche dia next time o ma me kan ye no o de o ma me ano awofom emra no so ma no pan sha enti so wakitum sha won fo ma me ano wofom dia ene oni aba ni adeche na emu otia ti de SOMPA 93.1 emu opese o mo tia dia no opese o che se ni o ma me kan ye no on fa nya adwuma so on fa no nya adwuma dia no oni aba ne mienu dia emra no che se o mbi che mienu obia de half lawyer enti sesia no emema na koye mienu oba baako sei na eso komutimi ese echedan no edan ni nyina eye dumienu 12 o na say dumienu dia 12 dia no me miensa de obia de wo mu dampo 9 obia de wo mu dampo 9 but before some be that na so ma letters of administration every court omun kwaje no omun tumi nkwaje apade no ho nkwache enti se na no omga so omun call legal aid no se ne kura so omun call ho mo omun che ya no kura ya mfom so before some beche no so omun di kan kwaje letters of omun che ya nsan no omun call legal aid defri se na penche aba ho na omun yan kwaje letters of administration omun yan kwaje so mo kwaje de also mo di kan kwaje ansa na fie no SOMPA 93.1
saa na mmara no fie enti lawyer sesia no se ekoba ne se omodi kan ache no omankwaje letters of administration na sesia no Ghana mamranche se de omache no de enimu wo hwe mmara na saa na tie but omu nyina betimi akwa no krom aka se omu se yankwaje early na saa na yeche but yet ase ni obi anya e bia obi afiase but after that no ye ba kwaje early to regularize it ye ba kwaje early no ye give ya senior pomada no obi ade enkoso nkyere hɔ a ombo yi ya proposal na emom so mo kwaje na wantu omo ntam dia ye wo mra bi se enipa ntumi ntase emmopo emfantia Ghana mra enti omo mi ansa no ntumi nye agreement ebetia Ghana mra enti se mra no se o se mo kwaje letters of administration o se mo kwaje no ansa na mache na emom santi ase anya adwuma na mo kwache na man kwaje letters of administration na secretary ase anya adwuma dia cha mache no anya adwuma na mo nyan kwaje ya mbotimi akwaje na nche mache na afa ni akwaje ba to obi anya ye no entena ho saa enti lawyer sesia no maame no so se wono na di sika ba ye se de di kan busa ye no enti no sabre kura no wonna ho kura mpef eda no kura biem na omofa ni sika ma no ano de ani o kan de ese bi abufuo so no de kasa but wo hwe mra no cheche omu ni aba no ono so wo e chefa e wo abush e wo epie ho eti ni awa plan de be fa no ke ye abufuo e no de kasa ba so da so gina ho se wo mpe bi ma esa se mra mu no samra no di bibi mawa opa na woge opa wonyi emra no se kofa book ye da hai opa na wokofa opa wonfa bibi aniu na emom ya meka ne hye ebufuo na aba ena omu nu aba no ebi a wode kasa na emom nya ebufuo na aba no so no de onpeg apade no na emom sika wode eguru em no ompe mana amofa ne sika ba no ofiri ho e na emom ontimi nko beji no dache ontimi san kofa ma estope ne kese ade a woni watena se aka na ntiase aye adwuma no akire wuntumi saa na no ema na nyeyi eti so ne onua mema no mienu trase na otu na no mutu otom se me asomagi efie no mempe mumienu momfa na emo misika amede kotwe ma so no mompe misika ma no na omugina saa asemi so na mema no mienu kope ni sika ma no se kukuro eda obagidika no ontumi me pleja pade ni biem ene efe ne estope no esa so ama onua no mema ma ase on penti no mo so kope ni sika no ma no enti saa asem na no so wo ka no won hwe ni yi anya sa dachi bia sa abeko atia no okay lawyer anwumre de wadaroma ye beda ase ene wunchiremu mishime damas beda ase lawyer enfum ena motene kano ono ena ye lawyer pania wo nyamete ase chambers ewo asafohwa so na mansun so ekoso etiefo modaroma mote se de ekoso ni nyina Ghana mamra ena lawyer enfum abiesu akire ye no maami agini sika edan ontimi kon biem ena biem so no so mo che ne dan no kra no a enye mra kwa so age so mo koje letters of administration eno ena kwan bi so aban mu no ye de eche ejapade eno ti na asem a eda ho eso eno no maame na sesi akosuo yesisi ugen unwa ba ma wo bekunu na kosua no me de be ye ene snap yi me mfa mwa ha na me de kire so onka no kore tese kapre bi anim adanse for ho ameti me wo fanom pra no me wo fanom na nyamna me na bre wuska me bre wuska na ade ko kwa maame kasa hwe afidie nim kasa hwe afidie no na wo ye dai wo ye wo si amansun ti wo ko me wo fa ba ho e ko ye den
mene se maami asam no de na papa me ti busa ko se enti ya chaade a ba ko fo na kase ba fa na ade no wo mpe na wo hu ne ko je hu sika di maami na wo ka se wo che wan ka ne sa wo de wa dwene se de wo de wa dwene wo ba ya me to di ekire we ekire we ko je hu sika ade no wo mpe esi ne na ko je hu sika 145 ade na ko je hu sika wo 145 papa efi se me twen man tu ni wiye no me ndi ka da wo fie no sika na me ko pa bie no ene wo se am ko boka 10 million wa no ko pa odua abodu yodi si ho no yodi si ho no yodi si ho no ene no ko tua ho ene o ene ko no tume na beta ka ya de ene ko no tum mesi fie no mempe okay Abe Herbal Clinic the sickle cells doctor Dr. Sampa Dr. Sagro Abe se menkancho na nwumre se ya de bibre bia de firi utrimi sokosu na mawura no Dr. Abe se fabreda na so ye na ontu ase emfa mawo oba wuntumi enwo fibroid na abeda uyem ena akwakofa saade no aba wode nyoma bi ekeka bom na ne fibroid no de benane de bepia ba so pie ba stomach ulcer na yem kro udidi amane wani di so amane epilepsy na diabetes intridi madedi akra de ne wotenete hoyi heart na doctor say anwumire mema wasonte say yade bibre bia de wo tri sukosu na ase yade bia wante amfiri ofosuo bema ho no fo ani kirem ewo naso eye na enwoma enkonkai emfama na doctor ho no wo mfidi ahodo onye se okoya na ode ndro no ma dabi yaso otana se house mitime ya na wawie no ode ndro no ma dabi wode wo fa laboratory scan ne nwoma hoduom ansa na wode edro no ama na babia doctor ye adwuma ehote papa udruwa no se ampa you clinic no wagwa kodrei emfidie ye adwuma adokotafo nesefo wo nyina buade kama enye baabi abekwa na ye tetea wo yare ne ye tetea wo ya na ahudwan ahomete papa na doctor se men kan kire se bibiada efa yade ho bra na won saw yade tano so apatrapa ena Dr. Abe wodi ni djuma Dr. Sampa Dr. Sagro en habai ni mami ena mami so enim habai wo kwakwa ye bremtuom na ne nuhini nutan ni nyina da wo tutu na wodi ababa ye dro no wodi asa yade umpe we na pede he ye kompo agye wo ho ofa aboso ye sister na ne ho ofe o ne kwakwa nyina ye kama nenso so kompo agina boso yakwata no so apatrapa new site na yakwa doctor lawyer Abe ho na de so the professor kan ho efisa amanfo abodi omde mana na no odin ye papa 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 na yenkoje ayaresa ewo Abe Herbal Clinic tano so apatrapa omna samwa brem ofoso me dase na lawyer mfum so ase se samri ka akra anya na baby no yeah na enso wa boy ofoso so ho ya me pesa me kan nyina ne se aye maame ne ne nwa ba man asem no in fact utia areho na obi a otifie bi aso emfanhua saade o se ne katacho net ya okodae ade eche memenda wan sorry mumien fa saade o wenhua no ma bi pa obi a betra ka ne boso asem na saade ekochi na nyame so waje o careful se ma de say ya na nipa yenhua saade no SOMPA 93.1 do ye na de ekwa mo maame na oba wiase no tama maame ne ba wiase na mo mai ono kura o hemfa okọ na me de tie ni asante no mabu ayechi ba mai kasa o kan sembi na mre ni te me ya se maame se ne maame kan mebusa ne se nya mre na kan mebusa ne se ni nwa ba mai abokọ adu bi eti asante asempa se ne maame a sebe ono ne kotwa asa medan no esu ye kan wasemi 1 week wa ma aye da so wa ma SOMPA 93.1 set sapa ne bia me maame watu kwan na ne woni paper ana no won kan wa ma oho no echi pacho ima no ba die ntia
mama no ye nua panyin na ku efie no ofo bi afrent Eliza okodi Nigeria 25 years wo ba ye no dan na wo bedu ye na me yi ntuma 10 ami ye de koma sister bi wo Roman dan ho ye fe ne Rita ata mfantini na yire no wo pam ma no anso okoma ne susu no wo pam ma no wo me busa anse de adwuma no be so beton false bar sheet sa amre no nam sa ma ye ma no 5 million no wo de koton bar sheet no pro from aja asamo aba sister ama na koton false no echirechere mo de ma no no woton ye woton ya waton awie ma hu de ka no ana me de me fu mu ba ye mame ni nyina ne se wo me ba wo di tu ni ya kwa chi mame ne bo eno ane se die ntina ya mame ye die ntina wa ma yie no na wa post straight wo bo mi nua ne bo mi dua somebody scan koto banche mi so mi nim nam so mi nibi on twen me koma ezi aba no se me ka se mi nua no na ena nsuo be na yenkume ti wo ka na me gira mi ni ho ti mi free my ezi ba ye no mo ka che me nam se sa mi dia mi mom dia mi wu sense me nya ne bone ti wono ane bi so mi nua no ono ane be wu ana kwipurupuru na tim wo tim no wo wu be aboso me nwotwe mame na tim no duabon ne kun no ana wono ane dan fa anso no wo wu ye na wo mame de na meka ana me nua na wu be aboso me nwotwe ase busumi du wanya na yie wa so na akosie no wanya na yie na abre woni wu ya no wa ye dan wo di ayie na kokan papa den na me ma me wu da na no na me ba be ma mitini asi nsu aginem operation ni nie ana chese ani ti awom ni se wode wunua na yie no beka ho bia no mo kwada na amam na mo nya na ma ba se di anti a o ka chance ma no ma ka kira wo chese wo ba ya nke di ba odan ama o pamade o mo no eho no na chese oba ayie no a ka ni nua na yie no da fa wo pa da pade anti onim baba uni information abusia panyin mame wayi anu medas mame ba wo de kofra na me wayi anu atakwa me da anti wayi anu enti nature se ni tintin tiatia mu se wo ko ya wo ba yie na nke ebenyan okay yebekom nyabotre yebekom de wo mi se mame e uti uwi su wede bi lawyer fum de abefa emra ye de chade ana asante so ye wade a amane ne amamra o kan sem bi sese nipa ne da wusu ene ye kan verbal a paper bi ane hu ye wade bi okra na obi kura timika mama mpacho teme obi kura timika se me so se da chi mini wa asomasi gyan na chem no mama se adanse o matimi ya adwuma wasante te se de na lawyer fum ka no ba wo ka sem bi wo se wunuen se emanso na na otwen se ne kapreba kura wo mu kura mama tie se o ka se wo bodua ho hwedua no wan ka se betima se ku tie mama tie me ka se bi anya bia no the word couple sika nem se swapa tin ye de kasa se wuni couple eye sika eswa ba se wunua be men se bia sika bia ono ankasa sam na ne mfifire se okọ akwania ba te se de na lawyer mfumu ko okọ ba no enne wo yi ne sika bi di beka o keto akora na maami ne sika kan wo bi lawyer say we na your service wo no wa se na daje wa se na me kan enti no kora no ono no bia no betumi bia no kora na me kan no ende se lawyer kan no mrem ba me kan maami kan se bi se so se de enti o babo dua no ye se ni nwa be me kapreba kan wo kwenti na odi dua bona ba no enti na me kirem ontie maami ene de to so maami usika na wo de ba unwen wo de bre no se wo bre no even sabio 200 billion krana unwen ni me yedi bi kwa bi so se me tie so ba bia na obi ka chem so omra se maami ni wanya asem echichi se wotua 30 billion ansa na majama na ka na kuna peso okume me ko fa ne nika pre kuna peso okume enti se wo ka asem bi se unwen wo bre ni sika enti se sika unwen so betima gina aka se wanyi bia nto aduane ani a eno so kura no ene aduabon be ku unwen se ne tie biara ye nyina sabe ye nnuanom de sika bra ye ame de djuma na the of the day wo de bra unwan no adwuma so no eye adwuma efie no bia won no ansa na daje a
court say court time so na obi anko gina ho a ya chem kwanta na say ye buka ma mo ba unwa say na da gina ko gina ho to no so do obetime gina na me de masem ba wie no asem amukọ ya unwa wo ka ne no wagina afidikesi so asaka ma me de na efese wo say ma me kan sem bi kire me ma me say ya ne mema no asante ade anim say dan si wa sebe ebema ba de mema ma de amane ne yehuo ye de yase ye de koma ye yere num na de mu amo ampa etasi omo ha adwen eti ye nananom nim de ena omo si efie bi de si wa wo be ma ne de wo de sebe wo manka ho ewo ana unwa be ma agira so se de ma me ka to ho no me sesa ma me ano kasa da ye mo ma me se ni di hu me nwui ma twe manson wona de sika ba ampa wo de anwa be me ne kapra kwanka mo watwe manson at of the day su etuo enya chiginafo na eto obi ti abroche opo obi kura na edai wa send the sika no de edai aye project enso wonya obi a maami ei wo de sika na ba wonwa be ma wadi bi wakwa at of the day na fie na ba ye mo dia ena wonwa be ma se ade a maami kan no se lawyer na eka so obi na eka wo se de maami kan men sesa no iti da che bia mini wa enya me ma de enya me yire dia ekwa wo kura nso ni wa ekwa wo ma dia maami ede be biem na maami. Okay. Oh, woman. Mammy, yabetie, mammy, tie. Shinapona, obey. Mammy, Adano, Seseno, meba, Adano, and Nino. Ebia, ye will get to ye child, Danketwao, and what Dankes will be a Danketwano. A Danketwano, and a be a bedimoa. Me kan hu se ya didin komobi ebi a wompe ma me ehie kodu brebi na se ye bam na se dan nan no de wom bi a wompe no ma me se ye de ka ho a ama o se nan a na ma wunwa ni di no no so ne bra obra ye no ma me obitimi kokot na ka akobo otwa kwam na ka akobo no wunwa ba ma otwa kwam na se be okokot e na ka abo no so ka be den okay eti ya besre mumma enoma na fa kosua no etu baabi ne snap na aka se wo bodua se ndua na nku a ebeku nwa baabi wo kunipa odifo me na make chiro odifo brem voso asem we de mekaniti mame enkasa sa odifo mo ano bre no yare me enkasa sa to boss na be sa enta ke mame ne biem kan wadwene oba sa mo bi kura kasa bia wo ye ni bre but wo kan wasem kama on bia bo no mfa so bi ni so on adi wo ye esi no ka simple thing wo se wunya dan ba kokura na se ebedum le bi edan na ba be ye wo dia wo sa tia ka se obi nim de obewu na nyi so kokura be wo ja no ye besere wo nti de nta wo pre wo nya botere ohima ye be ka cho se nya botere wo nya botere wo odiko madam odie mesere wo nya botere na eje bibia man kanija se me bodu ya mekum nipa minim de meye on de okwa asore se de binyo pin kan no wodi wakoma so ana wodi obuso ase na ka asem na nyame so e bia bitima bodu ya nyame so bitima ta na kise onku no de na be ye ka me wiase nyina te se ani bre bone e do wafa no make odiko me yedi nkomo aye yesuemu ade enyo nkoa na menyo ne yesuemu ade wa aye esi bia ana meka se wiase ani bra bone de wofa me sa kannya be ma we first day ya di hu no o ka se dan no obeche e de ama ne ma akabko akamne ne ntwe sisi aye ka se nyo nkoa na o maame esi eja bie yesi go bi ye de ama enwa ma no ye de o ma ye didi hu ya me ya aduna se ye de me enwa ba ye de ama no ere dia what I say enti se niam bi sei ebe mu a ye nyiri ye ho enya okuduro modua efe ni bre na kakabensem enko ba bia ede ni yeko eyi ni yekoro ewiase pan ni yeko ye fa se nyo be ma nya fie nyina afa mama mi wo de dane be ko yi no dane ko o hima to obuase na wiase ye fa yensam ye nu nidi mi yensa na wonya no se mi nu krampo na kafa koma paje na fie ni odia aya odia se de omu kika kono se mbla no bem na se omu se omu nche ne fofo no na ye nfa bra yi de e mama me ya skada wo so obaje no baje ne sei o le twemanso na se odi emra no bamu a na omu cha
And ya kwa papa ya japa do tiri manema. Yes. Yes. Odi isi no. Mami, yanko ye ni. Say Kakra. Sika ne die. Never say besa so ko back. Omo de twimanso. Anom de agifie no. So omo twimanso na fie no kwa so mo sanka. Kama me ni sika na se o. Keska na se. Keska na se. Enti de me kan say. Omo modin say. Awa ngoda ene ne ye ode. Odi me time no hardene. Enti me sere say omo modin say obema na koma we abafom. Okay. Say de be ye be bo no a. Okay, abrewatia. Ofoso be ma. Ena hodin ni ho amoa na ma me bre no. Sewa. Eno any say. Na wa home. Me home me kra me nese me mo ya me ya. Ofoso asem we say meti anya na medi hu ya okakra. Say eboja kro na ase edan ho entitimu ya aba won mo ntem. Osenka 40 ba ko nchemu du na ne ka asem bi na eya na eye me de wo se me hunu nwuma a waye no wiase enyina na hwe ne nyina ya huhudie ne dadwene hu. All is vanity. Na ntwia na bodua no eto esa ne to no. Sabi anka ne to konfo na beka ne nsem. Dabi. Konfo na che ba ye hu de oye okaso okwaje owu aduaba ye hu ne biem. Edan no ma me a obre ye anase obre ni moja ni edi kukuru dan ni si ho kura mpoti mfifire kura no ena ye hwehwe no wasase so wanyefa ni nyina ya huhudie enti meka kire ye maami se onto ne boase sabi na nanom ka asem bi na ne kasem no so abo efie oni padua bi kura ma wawu wonim kwan ya obefa so abodua kosua ne gu nanim hasenom snap sine nchen na katacha obe ma me papa na ote aso da bia na oka na asem bi se abobonua na ewuo menka so obewu na mum oye bibia eya a wonhwe ne sabi enye won na wo bo nipa nkwa e na wagye ne kra de free ne nsem nyankopon no wo wonya nyankopon enti sasem ba yesu so mfa wo yawo sabi lawyer a kire ma bia ade ne na nkoya mu nyina sabi ne nua be ma yi kakula no se woni ho a eye ono ne dia e na obi nso nim dia obewu agya obi sama me nso na sabi mani susi mina so obedi nkan eti na nanom nse do a ne ma wo ho yebeja eniema na se ne se papa yi anase ne nua be ma na waka no se wonu so ni ho a wo de be ma ne ma ya mbehwe a kire di ama no na asem ba ko kan ya na ya be ya ne se ni nua be ma ka se ni nua ba ko won woye enti ono ye be ma na wa wo hwa wo nua ba no ye be ma won woye so what wo nua ba ne woye enti wo so agye atom se won woye enti no ono so ka me ma no oye be ma eya niema bi wo ho ama ya nkeka kolampo wo betena fidie su na ka se woto na numu to ka se sa wo nua ba no wo woye enti wo ka me ma no ho wa asem a ka ma me nto ase o ekoba ne sa na sabe mpradua so omo ngo tiasa so no udum omo di yawo nyama na ade no women enyi wo bia wa ba wiase aba won ko an ye friend wo ba wo eti se mpo no se wo nua ba ma no etu na numu to kan ya na wo so wagye atom se wo nua no eye ba ma wo kwan bi so in fact me de ma me ho yawo ame fancy ase no abrewati age so resi na ba bia okeka kono me amahu se wanhwe yi a de be firi ma bana no be ye den kanjen alkaline water sensuo wei enanya bi no mo ebebo aye papa alkaline no eye 8.5 9.5 na akọ widiem yare bibire bia de woni padua mu ebetumi atu no akọ na kanjen de anwanwa de a eye ewo kumase ane asantemam ano de papa kumasefo age kanjen alkaline water atum yekọ brema UGC eho ena yebenya kanjen alkaline water na yato na aboa yen 0005073794744 ana 0241449191 yekonom kanjen na emwo yeye pa V Adult Education Center yekosua de yekwa kosua twro na dachi ankwama bi ya yobasima ya yemrantie V Adult Education semen kanjo se wode busumi nsia pe e de kire wade umpe wei na apede he usua twi atwro na wasua kenkan brofui wo we no wose ano sedem nyoma be koyie e de amawo Abrepo Methodist School Primary ho e na wodi ni juma yemfra V Adult Education ewo ahomatufo iso na enyoma enkon kan 0245690834 0245690834
0834 yeko na yeko sua de yeko ahoma ne so na ye ne afrefo enso adi nkomo 0551931931 yeko yenim. Hello. Panipa ene de taw tam no nti taw wan nie o kasa free me kasa free abrepo okay and Peter Kofi Peter make us say meet you Panipa Peter Kofi. Hello. Yeti o Obapa ene tam no nti yemoritaw yeah. Onya ba sentia na ba swana salafia. Jo mitio. Misia munyina me pa cho ya ma me no onya abotre. Onya abotre na do si dan no kwa no okọ. Na ndi so no. Jo. Hello. Obapa udini baby afrefre. Pa che frama sanso me kasa fu be ku. Jo. Me pa cho kakra meka ne sɛ yɛnua ba no ɔnto ne boase na wiase japade yɛmfa nkɔ baabia ɔnto ne boase yɛda se hello bro maje so dada Peter ni asat mulai na mahu kura ka ho ya me so mɛsɛ ma me ne sɛ wontie di ɔmo ka no yɛlɔ yɛ aka ne nyinaa ɛyɛ mmra nti mo fa mmra nhyɛ ne sɛ wontie di ɔka na di abɔ no so dɔɔso wonya abotɛ me da se okay hello. Good evening. Maje so Panipa ofrefri he udi de say. Pastor Fema do me ka se friko fodia. Oh, yanko. Pastor, that's why my man say. Penny for book to say so about to abra. What I can yem. Nipa no be dia asase no. E si dan no bra no yin. Wewu if you want to know, then you use in a yakwa. On one day you be way that. Hello. Okay. Yee. Ebreneko Mate, yanku ya ni. Na mimi na baby gidro black of you for kid and over. Ebreneko die. I said the project, I mean ya ba no nya bo. Sabi, on you need to be able to do what the general like buy. So you see can buy. Baba be against buy your fan. O ma many boy na o ku na ga pade hu. Ma bi fi wa buy. Ano fa dem che me boa. Yes o kan. Baba ye ni pa sabi wa ma na ye no se ga pade nke ka wa ni bure hu. Agba ko fashi na gba be so be bo gajo afa mess say sabi enianu nta na sabi you need abema na jipa we ni tirim tika mo che na mo di pepe yo ye afia onya bo kana mo che na mo fa ye die no nya say le bo ja bo ja nye tika na di ade na e da sipi ya da say hello SOMPA 93.1 Hello, good evening. Panipa maje so ofrefri. Good evening. Yanko ya nim. Me da masene juma pa mo bo do na ne asante man ne bono man nyina. Ya da se. Kwa se ni o ne. Ye ma me se no ma me wo no ni mo ho bia na. Ye bi ma me se no ma me wo no ni mo ho bia na. Oh, there be. Ye da hu se enyo ne ku no ma me no. Oh, nyo. Oh, mame ni dia temsa. And when you talk about the did mame mesrewa. What the buy the ones when anwa aduane fufu awa enkwan ade aya wo fufu ade obedi di me mate. Oh, mame mesrewa. Dwumadi ni atem so mesrewa. Asem na aba mesrewa wada roma. Hello, good evening. Good evening Obapa. Hello, good evening. Good evening Obapa. Beba so me kasa fi takwado. Meet you. Kan sama mene be mi so ontune boase ai. E ya tu kaka na ye wana aka chekan so ontune boase. E bi obono boss. Jo. Yeah, call last caller na you call computer so adwadi emra. Hello, good evening. Good evening, Bema. Me ba se frame ufura Samoa. Yeti, ya froze? Ofori Asamoa. Ayo, abomienu yanko. Be pa cho, ye ma me no. Dynasem no, bia, che no mo che no, no nti ase, nti abejefo.
Monko Fiona Monko Hedi wo musiche dan because once we be agency ma me say see monhwe wo kwa mo fa so mo che dan no bia kitikiti bi wo na wo de akoma na ntia ma me ne bo anyi den enyo so no nti me so me dia no Nyankopɔ hye ne wani monyamu a efiri kyerɛ kɔ yebedi dan ho dwuma na ye ne ne nua bɛma no nyina atrase na yahwɛ kwampa yɛbɛfa so ne yakɔkyɛ dan no na asumdue aba sɛbe mpradua ASEM MPE NIPA ye dwumadie no ɛnyɛ sɛ yɛka ne agya ne hɔ nemmom ɛkyerɛ anamɔmpa ɛna kropotwedi ampɔhye ne wani monyamu a mpanifo betu afa ho na yie aba na asumdue efiri sɛ ASEM MPE NIPA yebota ye no yanko computer so adwadi mra sawa edi enso ne gu free mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen akalan water ye gu free mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kangen akalan water eye nsuo a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no wose no kangen akalan water na obehunu no kura make no pa kangen akalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kangen akalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kangen akalan water sa opa ndodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a wonsa nifa so phone number no wa kire okwan 0241 449191 and 0507 379474. Emrenu ni Sharon Sonse 2022 FIFA World Cup no jumadi ne po modena shase on the 20th November 2022 na akwa on the 18th December 2022 na ne live commentary no ebeba radio no so commentary emu ehwam emu edeye pa na de brana mom no Sharon Sonse ne ope analysis no ope demu demu akona ebeba live on SOMPA TV the coaches akuku dama omunim de ne beba and after omo eba ne ball mo a omunim se de niam city no ene de omo ba ababe ram na boa amane ma etimi adaye pa tike ho ne yina nkambom na dwumade no entimi enye krabe hye no so se France e de Kylian Mbappe ba Portugal de Cristiano Ronaldo ba Brazil e de Neymar ba Argentina enso de Leo Messi ba na my Ghana yenso no ye wo Andre Dede Ayu oyo sign na fe Thomas Partey ye de omo nyina ba ababe jam na boa mane ma koye pa etimi e de ama dwumade no e ba wa boboa no on SOMPA 93.1 SOMPA TV no Sharon so se predator we no e be ramti a chede bebre e be kwa de ama ya hwefo ne etiefo abonfo so ya say 21st Canadian Siatica. Okay, messages ewo hwa mama ye bo afa maye na ene asem no sadi asie hwiri no. Hey! So, someone ketia wase wo ma yadwo yaje wo so wase wo hwe live ewo baby a wo de free ba baby a de free ba the one on the one farm na ogolo bossman wase ofosuo o ma onu abadwafo nyina adwo na ye friend no junior na wase eye atwema kwa nwoma ene ono so e de free no wase omuna samwa wase osofo kwabena eye Ukraine president ene omuna samwa so ye Russian president you enti wo say ye omuno pia o de ama wo ho ena wase ohwe an ono de no Boatin Daniel wase na nefutuo kakra ya wadema ye bra panyi ya nase ya papa yi ene senke be ya fie no onfa dan ne man ahan ewo sika kase mu no ongi ni nyina na onfa ntua maamika na chase ni nyina no onka ho biem efie no wayi ne ho afem nti wono so afutuo no Masawood say du wono so ne dia wode eba ye ne se wo hwe show no ewo boba wo say fantastic ya da say Prince Opoko Frempon se amagana adenti na bibia na enipa ekun wajapade ho enso wo se ni nyina eye adijan ye beja ho na maame du fie de e na ye de etu apo maame du fie buache wo se maame no oya ye du fudi pe asa na odon kentene ye de ewie no na ye nua be mabi omo ya se afra omo Zion wo Matthias Junction he ya oton caterpillar ho neema na SOMPA chede na ye no on say o ma hene ne team no omo de ba wo mo so de abesi ASEM MPE NIPA dwumade ekri no so say ento ye ana sensi ye so na ento SOMPA achede ne nti Zion ya wonom ewo Matthias Junction ewo Mazin ha ya ye dase papa pa ye na ye de twatso no na ye nua be ma baako ya ye friend Jenfi ye nua be ma Jenfi odi ne dwuma ewo opemso
wapim so ene eye na wodent no Jenfi ya ma awoda panyankopon koso enhira wankasa wo ho kani Mrs Jenfi adu Jenfi o se yen kan cho so do papa ye na nyankopon hira e na ode ma so adwuma nkoso na nya sika na fa hwe wo ne abusua ne nyina nti no wonua ba wa hene yire me so mete ase no ma me se nyankopon hira ene na adom e na ede ma wo nti no adu Jenfi happy birthday to you yankwai na yekọ abroma na makọ akọchia ante ya ene na asai ene ofa Apollo na asai okuafo kọ adwuma wo pon okuafo wokọ adwuma wo pon enu ti aha ena ASEM MPE NIPA abadwafo nyina da ye ne mo komo twetwen ekoso ye de ebesie nemom achina ye bekọ asafo ni akọhwe sedie ajapade ne ye bekọ akọ no woti abadwafo anyina enka osay aboaji OFORISUO me ena medi dwumadie ho chia me mekọ long time